no. Saa na ɛsɛ sɛ yɛwɔ asafo mu na muhu sɛ mo nua bi ɔhaw da ne so a. Saa na yɛyɛ no. Ɛyɛ, ɛnyɛ ntorɔ. Na yɛtwitwa yɛn Ɛne nantini. nkekaa. Na yɛkeka. Obi bɛnya anka amaneɛ ntra wo so. Na anka ne ho adwo no. Ɛnkɔ wuo. Nanso monyɛ Nyame. Sɛ Nyame te ase Sɛ yi. Nyame te ase Sɛ yi. Nyame te ase yi. Ɔbɛhu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Nokwasɛm, Nti my Maa lady. Linda, Onyame nhyira wo. Ɔnhyira no papaapa. Ame, ɔkyena yɛbɛhwe w'anim. Nokwasɛm. Ɔbaa pa, woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abifo kosua kasa, prɛko, hyena, bodua ne cross. Wopɛ deɛ he? Patrɔ me pɛ shinap. Yeah, berɛ yi bɛboa wo. Meka no aka di m'akyi. Patrɔ mate. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Mata Botwe. Mekura snap. Mekura shinap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Na Nyame ndom boa me. Ɔda. Nananom no wosi Nyame. Ah nananom ndom boa me. Ayo, maame asɛm bɛn na ade abɛda yɛn? Pakyɛw, me kunu Dikin Botwe ɛna ɔdi m'awu na mede aba. Ɔɔdi w'awu? Ɛɛ. Adɛn wayɛ wo dɛn ɔbaa pa? Pakyɛw, me ne Dikin Botwe, me, mekɔ Asɔre wɔ Pentecost. Fine. Me ne di. Ɛnneɛ kronkron. M'Awurade. Ɛmaa nyinaa monyɛ komm. Ei, ɛhɔ deɛ. Ɛhɔ deɛ wonim. Yoo, ɛmaa nyinaa yɛ yie. Na me deɛ mesi hɔ nyinaa. Agu asɔre yi anim ase. Agu yɛn anim ase papa. Pentecost ni, ɛdeɛ nko a wafa afa schnapp. Maa me werɛ na afi, menim. Ɛyɛ a ma mo nyeyɛ yɛ mo ho saa. A brampa no ɔno yɛ asɔre ba a wahye ase no ɔbɔ toto sa Asɛm ɔka mi nti ɔse ne werɛ na afi deɛ nti bible ne tena kusu a wo maame wɔ agya asɛm deɛ aduro no adi ne brɛ. Ɔbaa Bertha ka sɛ. Pacho Martha. Martha yɛntie o. Pacho na mekɔ asɔre wɔ Pentecost mekɔ wɔ fa Ablekuma fa Amak nso fa mewɔ hɔ a na yɛ yɛ elder baako sɛ Waf yɛrefa deacon bi, yɛrefa deacon. Nti wɔfaa aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kwesi Botwe ne deacon wɔ asafo no mu. Wɔfaa no wieeɛ no, ɛyɛɛ kakra na wɔsi ɛyɛ sɛ ɔnware. Ɛna eh, mmaa mpanyinfoɔ na wɔwɔ asɔre no mu no. Asomfo mmaa, Ɛhɛn, deaconesses foɔ no. ɛhɛn, wɔ wɔde wɔn ani too mu ara na na meyɛ adwuma wɔ block factory, farm milk. Ɛna wɔde wɔn ani too mu ara na wɔhuu sɛ Me na meyɛ ɔbaa a ɔbɛtumi aware me na maboa no. Ampa nso, ɔbɛwaree me. Berɛ a n'ankasa baeɛ, mmaa no ba wieeɛ no na ɔno ankasa baeɛ ɛna ɔse yoo ɔpɛ, yoo ɛna yɛhyehyɛeɛ ara na ɔbɛwaree me. Ɔwaree me no, Nyame adom mebɛfaa yafunu na mewoeɛ. Mewoeɛ na ɔse menkɔ me maame hɔ wɔ akuraase a ɛyɛ Obum. Ɛna mekɔɔ akuraase. Nkran Obum? Ɛɛ, Okay. mekɔeɛ. Mekɔeɛ no, na yɛsate biribi kakra yɛ wɔ Amasaman hɔ a ɛyɛ dan. Nti mebɛtenaa hɔ kakra no, akwadaa no nyaa 2 months no, ɛna ɔse akwadaa, me, ɛna ɔse yɛmbra Obom, yɛmbra Kraman no back na membɛhwɛ. Nti nneɛma no a wɔasesa aba no, korɔmfoɔ no mu yiyi bi. Ɛna me sister ɔse ah, ɛna yɛbaeɛ. Da a Botwe bɛfaa me wɔ Amasaman, ɛna ɔde me baa Akrama kuro mu. Ɛhɔ yɛ nwura nko ara na da ne sɛ mfimfini. Ɔde me baeɛ no, papa no kɔ anadwo no ara. Hemfa na ɔrekɔ? Ɔse afie no a yɛrent no, time nsoeɛ nti ɔrekɔ na wada hɔ ma ade kye na ɔrekɔ na wakɔ adwuma. Nti papa no kɔdaa hɔnom na ade kyeeɛ na ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ no ara ɔkɔhyɛɛ mu te sɛ 6 months, 3 months. Ɔmmbaa Kraman no, na me nkoaa mehyɛɛ nwura mu hɔ. Akɔyɛ te sɛ yɛplantee bi sɛ asase no a wɔtɔeɛ no, me na mereba abɛhwɛ so kɛkɛ ama wɔn. Wɔyɛ nnipa four na wɔtɔ asase no. Wɔtɔ asase no, asase no yɛ quarter plot, quarter plot, nnipa four na ɔno ase ne deɛ kakra ɛna n'akyiri ba, n'akonta no no na ɔno nso sii. Nti wɔn a wɔsii wɔ anim ɛna seesei aka quarter quarter no wɔ akyire hɔ. Nti yɛdidi so didi so ara na akwadaa, me ba no a mewoo no no, mede no baeɛ. Mede no baeɛ no, akwadaa no wanto akwadaa no din nso amma me. Ɔsan kɔhyɛɛ mu 6 months bio. Na ɛyɛ he na ɔkɔhyɛ saa no? Ah, na me first na me feel sɛ ne madam bi wɔ Agbogba. Ɔwɔ nohoa nti ne fie wɔ Agbogba ɔsi ma no. Nti me feel sɛ. Na wo kunu no ɛde adwuma? Ɔyɛ foreman, ɔyɛ mason. Mason, okay. Nti me feel sɛ ɛhɔ na ɔyɛ adwuma a, ɔyɛ adwuma Ɔkɔhyɛ. ma maame no nti me feel sɛ ɛhɔ na ɔkɔhyɛ. Nti yɛdidi mu ara ɛna me bɛwoo, me sa bɛwoo me ba bɛrima no bio. Me me bɛnye me ba bɛrima no, menye me ba bɛrima no ɛna ɔde aduro brɛɛ me. Sɛ mengyi na memfa yi nyinsɛn no. Na adeɛ saa tam no wagyae dikin no. Ɔyɛ, na sɛdeɛ ɔkɔhyɛ mu no wahwe ase no no akyɛ. Ɔkɔhyɛ mu 6 months, 3 months, 4 months yɛn bɛ. Ɛna ɔde aduro brɛ wo sɛ fa tu anyinsɛn. Ɛɛ, memfa yi nyinsɛn no. Ɛna me so aduro no, memfa aduro biara yi nyinsɛn biara. Nti meka kyerɛ sɛ mentumi nyusu aduro no wi abere a ɔno nni fie na meyusu aduro no. Saa tam no ɔbisa me saa asɛm no na mefrɛ me papa firi Obom hɔ. Me papa bɛduu 2 o'clock ɛna ɔbɛgye aduro no kɔɔyɛ. Nti ɔfrɛ me, ɛna mesi me papa bɛgye aduro no kɔɔ. Ɔsan bɛ fie no, ɔno deɛ saa tam no deɛ ɔpɛ sɛ meyi nyinsɛn no, nti ɔkae yɛ ma ne ba fie biom, ɛsan tɔ aduro no foforɔ ɛde brɛ me biom, ɛna me ne ne daa hɔ. Nanso ɔsi me nsa me nsa ti aduro no, me si. Fa fa hyɛ w'ase. Maanyɛ, ɛna me mu aduro no. Dikinfoɔ nyinaa hunu criminal direction. Ɛna me de aduro no, ɛna me de aduro no. Eme eme yiwa yiwa. Okay. Ɛna me de Obi mehu no, ɔno nso nkoto bi. Mate. Ɛna aduro no, ɛna me de tu hɔ, ɛna me wo me ba. Me wo akwadaa no nso saa, wakɔhyɛ mu saa, ɔnba da. Wakɔhyɛ mu saa, ɔnba da. Esi dɛ mmea na mehwɛ akwadaa no saa. Wei lockdown mu baayɛ no nso, ɔdwane gyaeɛ na me fii sɛ ɔ ma ɛ agbogba maame no hɔ ara na ɔwɔ yɛ adwuma. Lockdown no baayɛ no, papa yi mbɛ fie, ɔgyaeɛ to hɔ. Ɛgya me nso me hu line no saa no, me maame di me baayɛ ni akwadaa no 2 months first day no, me maame ade kyi yɛ ɔkɔɔyɛ, me maame kita aburo sɛ ɔde bɛma me. Obi sɛ mi musa wo sɛ wosi bɛrima no kɔhyɛ mu 6 months na ɛyɛ dɛn na ɔno wobɛda a wonyem yi ana ɛwɔ hɔ a na ɔne wabɛda no? Sɛ mi kan yɛ sɛ ɔkɔhyɛ mu saa na waba. Ɔba aha, nti ɔbaa na wɔne wobɛda na wanyem no aha yo. Nti. Ewiase na adama nso. Maame kɔ toa so a. Nti mi bɛ wo mi ba bɛrima no. Second born no. Second born no, ɔno nso akɔsa akɔhyɛ mu saa, nti na first born no ɔnhyɛ da anim ni papa o. Ee. Na ɔnhyɛ da anim ni papa no. Na ɔkɔhyɛ mu saa, ɔsend mu sika. Sɛ ɛwɔ mu a ɔsend yɛ bi. Na ɔsɛ ɛhin na yɛ ɛburo na ɛhin na wɔhyɛ no obu saa na ɔsɛ ɔkɔ yi. Mi kura sɛdeɛ adeɛ no akɔyɛ nso, sɛdeɛ mi ho nyama no ɛnyɛ mi fɛ saa, nti mi nso question deɛ mi bisa bi, wo bisa a ɔbɛyiya o, ɔbɛyiya o, nti mi bisa. Baasela na asɔle no deɛ wokɔ. Ɛmi o, mi deɛ mi kɔ. Still kora wokɔ. Oh, still mi kɔ. Ɛnni wagu ɛyɛ Church of Pentecost anim ase sɛ wokɔ the Church of Pentecost. Na deɛ mepɛ sɛ meto asɛm wei so metie no, yɛ maame nom asomfo mmaa a mowɔ nsɔre mu, nyɛ the Church of Pentecost nko a, nka sɛ wodi obi ho adanse ama obi awa nka nyɛ bɔne o, because wahu sɛ bi abaayewa bi wɔ asɔre nim n'ani da fam, obetumi abɔ bra, nanso ɛnɛ wodi obi anim na wahwɛ yi, obɛma wo nsa si fam. Mmea nkurɔfoɔ hyɛ da de bɛgya ma ɔyene ne mpo obi me dabi, because ebi a wonim nipa no paa so, wonim ne suban a ɛsɛ adaka mu. Asɛm a ɔka sɛ nokorɛ dikin mua o, wɔn sɛ menkɔ asɛm a ɔdi nso bi mmaa no bɛhunu ne sɛ ne ho dwo nti ɔmo kɔpɔ ɔbaa ma no ɔn baabi a ɛkeka kɔ. Nti yɛsrɛ yɛ maame nom no, ɔmo nyae saa arrange marriage no, ɔmo nkeka ɔmo nsɛm. Ebi na wabɛtɛ TV so, ɔbɛgu asɔre n'anim ase, ɛbɛfa snap obi a wote asɔre no mu woda so kɔ ɛdeɛ. Nti kiebu sɛ ɔno sɛ menkɔ asɔre asɛm no, nanso ɛnyɛ nwanwa efie bia mɛnsa wɔ mu abrampa no nyɛ no ti. Sɛ bɔne nti na ɛkyekyɛ di. Ɛno nti ogya Pentecost no. A ɔma ayefrɔ ne da so no papa bi aw aw. Aw, ɔmo nyinaa ho ɔfɛ kama. Martha, hwɛ wo nie, kama kama, wo kora sɛ wo nsa yi still a woyɛ kama. Yɛntie o. Sɛ memfa n'adwene mfa yɛ so. Mo wayɛ ade sɛ wayi n'adwene ato ase bɔɔla so. Nti ɔne me yɛɛ saa no, mesa wo second born no nso saa, ɔnto akwadaa no din ama me. Maanyɛ hwee na ɔde ne ti hwee mu. Ɔyɛ deɛ Ɔyɛ Fantini. Nti ɔkɔyaa nanseɛ mu, ɔsa baayɛ. Wei po deɛ, nanseɛ mu ɔsa baayɛ. Ɔbaayɛ no, ɔba nso ɛnyɛ sɛ ɔda o. Ɔba a, ɔfiri abɔnten a na wabɛwura dan mu na wabɛsen. Ɔfiri abɔnten a na wabɛwura dan mu straight, na ebia mi te abɔnten na wasa abɛsen na n'atadeɛ gugu ne kɔn mu na ɔno na ɔkɔ no. Nti mi nso ɔhyehyɛ dan mu saa no kɔ no a, ɛnyɛ sɛ ɔne yɛ na ɛte fie no, mi yam hyehyɛ mi kakra. Because wonim deɛ ɔde ba. Deɛ ɔde ba. Saa. Yo, yɛgu so kakra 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 na. Mede Wo werɛ fi? Mm, dabi, me werɛ mfiiɛ. Ɔkɔeɛ a ɔmba na ɔsan ba Ɔn sɛ nanse twi ano. no ɛyɛ ne den nti munya no Ɛyɛɛ ntumi. kakra na ɔsan baa nanse ano. Ɔbaeɛ no, ɔbɛgyinaa akwantefi Gajibo hɔ ɛna o. ɔfrɛɛ me. Gajibo. Dabi, gye ganyo gye me si Ok. ma ne ma wie. Ok. Ɔde, ɔ, ɔbɛgyinaa akwantefi na ɔfrɛɛ, ɔsoma nkwadaa no sɛ ɔmo mbɛfrɛ me mbra. Ɛna mekɔeɛ. Mekɔeɛ na ɔpake ne kaa wɔ Wasi dan wɔ baabi wɔ Akramahoa baabi, single room bi da hɔ. Nti wapake car no wɔ hɔ na ɔgyina ho na ladies mmaa mo twa ho ahyia ɛgya Ei! ɔmo kunu no aba. Yoo ɛna ɔgyina car no ho. Nti ɔgyina car no ho nipa no a ɔno nso gyina car no gyina bi no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Martha ɛfiri ɛnnɛ kɔ no wonya kunu a fa na ne ne nwale na ne ne nwu. Sɛ wahu sɛ akyɛ. Memfii no, ɔrepam me dadaada na mafi n'agyapadeɛ ho, nanso menkɔ. Ɛtɔ da bi a ɔtumi ba fie na wabɛyɛ sei, wei, window no, kyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔte sɛ obi wɔ dan mu hɔ a, na wasan akɔ, na ebia na wadwale na ɔkɔ. Na wohyɛ dan mu no, obi bɛtɛ window akyi a, ayɛ dɛ ehu sɛ obi abɛtɛ hɔ. Oh, me, deɛ ɔde yɛ me nti menda o. Ɛbɔ 12, one, two, me me dan mu hɔ mendaeɛ. Wo Mebɔ nso, Nyame mpaeɛ. Na ne nyinaa mu abɔ mpaeɛ no so snap deɛ ɔde yɛ dɛn. Maa de sɛ snap nyina de bɔ mpaeɛ. Ɔsɔ yɛ sɔre ɔsɔ yɛ sɔre ɔsɔ yɛ sɔre. Nti yɛn tu mu. Ah nti deɛ ɔde snap kan deɛ ɔtwa mu watwa nu. Ɛna maa de ɔnsan fa bible Ɛna ɛfa bible wae san fa bible wɔsi ɛno watwa wei nu. Maa de watwa mu sɛ. First time a yɛhunu bi nie wafa snap atwa mu aba bible so. Ɔde pɛn atwa mu. Ah fa nsa to so ka sɛ ɛyɛ me Martha Botwe me nsa da bible so. Sɛ asɛm a meka no, nokorɛ nko ara. Awurade boa me. Fa tom, fa to, fa to to sa sɛ bi emi. O ma ne de na eh snap nya de bɔ mpa deɛ no wɔn sɛ watwam watwam afiri hɔ aba Bible side. Kasa ɔbaa Martha. Nti ɛyɛɛ saa na ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, mɛ sɛdeɛ ɔn ɛtɔ da bi koraa a sɛdeɛ mese ɔkyɛ kakra na ɔba no, ɔba a na wafrɛ, ɔfrɛ a Mereba o, ka kyerɛ nkwadaa no sɛ mo wɔn mbobɔ me din sɛ daa maba, daa maba. Nti ɛtɔ da bi koraa ɔyɛ saa koraa nkwadaa no koraa mema wɔn da na waba na wayɛ dinn na wabɛhyɛ dan mu. Ah, Ɔmpɛ sɛ nkwadaa no bɛte sɛ waba. Dɛn nti na ɔ, daabi o, sɛ ne busuafoɔ wɔ hɔ nti mennim deɛ Ah, a. waka kyerɛ wɔn. Daabi ebia biribi wɔ hɔ o, sɛ wakɔ wale o, ɛna wasan aba me hɔ back o. Bi a waka kyerɛ wɔn sɛ ɔne wo agyae. Deɛ mennim nti Ɔyɛ saa na wabɛhyɛ dan mu na Ɛdeɛ wasan ghost asɔre story ni. 3:00 anaa 4:00 na papa yi asan akɔ. Yo, da a mɛhu no a ebia me ne no nya ahyɛmu a mɛka seesei ara ne 2023. Na ɔba nso a ɔne wo bɛda? Sɛ ɛkyɛ saa a ɔba a ɔne me da. Nti 2023 yi a ɔbaeɛ a menhu, me ne no nyɛ hwee bio bɛpem 2026 yi a Ɔbaeɛ no na ɔse ɔreba abɛto kwan nanso maame na ɔyɛ n'adwuma no ɔmpene mma no nti memfrɛ no na memfrɛ maame na mempa kyɛw ɛna mese me sika no ɛnyɛ me na medi wɔn a wɔdi no ma wɔn mfrɛ maame no na maame no mpa kyɛw ɛna ɔde kɔɔeɛ ɔkɔɔeɛ meba ha nanse ya na Saturday yi ara Ɛdan na meka sɛ ɔkɔtenaa mu no. Martha, yɛnkate asɛm no, asɛ wo drage too much. Asɛm bɛn na asi? Ɛdeɛn na ɔde ayɛ wo? Ɛɛ, Ne sesia no, yɛntumi mfrɛ no nso ɛɛ, ntie ne side of the sesia story. no, Saturday no a atwam mu no, mekɔɔ sɛ mekɔyɛ video aba ha, ɛdan no a ɛwɔ no Ɛwɔ ho ano, hɔ sɛ no. me, ɛhɛn, sisi dɛ mesi meyɛ wei nti, mekɔyɛ video, na sister bi te ne container mu, na ɔpam adeɛ wɔ saa asase no so, ɛna mekɔeɛ meyɛ video no a, na sister no sɛ, ei, Woyɛ sister no mambɛto sister no nti me ara mayɛ video no awie nti bra mmienu bi wɔ hɔ ɛna ɔmo huu sɛ meyɛ video no na ɔmo frɛ sister no sɛ nipa asimesi yɛ video nti ɔbaa yɛ na ɔfrɛ yɛ fɔma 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 wo yere yɛ video wɔ ha o ɛna ɔsi ah bra asimesi wɔ hɔ bra asimesi nso wɔ hɔ ɔsi ae ɛnde mo nkyi no na mo bu no na mo nku no sɛ me deɛ ɔnhwehwɛ me koraa biom o. Kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔku me koraa. Awareɛ no nso a monguu no. Ah! Mongu awareɛ. Dabi yɛnguu no sɛ ansa na. Na ne nkwadaa no ɔhwɛ wɔn. Ɛ ɛ ɔhwɛ wɔn mɛmfa no sɛ ɔhwɛ wɔn nanso yɛn mma kwan deɛ no chop money. Ah ɛne Saa na ɔyɛ no. Nti but wɔn wɔ school mu deɛ ɔde wɔn biribi aba. Ɔbi ɔmɔ wɔn. Okay. Me ba ha class dabɛn Saturday no ɛ Monday no ɔka kyerɛ me sɛ watua. 1000 ama sukuu wura no na me si yoo. Seesei deɛ na wopɛ wɔ ne hɔ? Seesei deɛ deɛ Kasa gu mepɛ mic no mu. Deɛ mepɛ ne Martha. sɛ ɔnso me. Na ɔnkɔ. Seesei deɛ ɔyɛ adeɛ no ayɛ te sɛ ɔntumi so na ɔbɛso Na me ɔno ɔda so nti. kɔ asɔre no? Asɔre no sɛ ɔnkɔ bio fiti saa tam na ɔyɛ saa adeɛ no. Wagyae asɔre no? Ɔnkɔ. Momfrɛ no ma yɛneɛ. Momfrɛ no ma yɛ. Akwasi Botwe, Finance Minister. Akwasi Botwe, momfrɛ no ma yɛn. Ei, ɛyɛ asɛm o. Ɔnso me na menkɔ. Nti mo tena how many years? 12 years ni. Akwadaa panin no wɔ sɛn? 10 years. Ɛna ketewa no waba wanya 7 years. Hello. Hello. Nana Botwe. Mr. Botwe. Yes. Maakye ɛ. Megye so. Yoo, meda ase paa anɔpa yi sɛ wagye me so na yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV Kumase. Wadaworoma, sister bi de asɛm abɛda yɛ, ɔse yɛfrɛ no Martha. Yoo, wote me nka? Mese madam bi de asɛm abɛdan me, yɛfrɛ me Ɔhene Ni. Meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV Kumase, yɛfrɛ no Martha. Wadaama, wonim no? Ah. Ah, no obi nso frɛ me fɔ. Eh, wo de me tie o. Ah, yɛ nea producer na wadaworoma ɔfrɛ wɔ sɛ yɛne wo bɛkasa. Na asɛm a ɔde baeɛ nyinaa tiawa. Ɔse ɛme sɛ moaware 12 years ni. Mepakyɛ wadaworoma. Ah, wo yere ɛte TV so nti wo nso wɔ life. Adaworoma, ɔse ɛme sɛ w'agya anaa ne sa, na ɔmpɛ ne tenten ne ne tiatia biara, bɛsum no. Agya, na deɛ meka yi, deɛ bɛɛ biem? Asɛm no a meka no, wonte? Mese maame ne sɛ, mo waree 12 years ni, seesei asetena no a wo ne no te no, ɛte sɛ deɛ w'agyaa no. Wo kɔhyɛ mu a 6 months na waba. Nsɛm deɛ waboro bebree so. Ɛno nti wahu sɛ awadeɛ no ara na wompɛ. Sum no na ɔnkɔ ne baabi. Ɛno nti na ɔbaa wadaworoma. No, ɔse mensum no sɛ sɛn? Mente, mente ase. Case bɛn na ɔyɛe? Case a ɔde baeɛ ne sɛ moyɛ Pentecostefoɔ ne yɛreba abɛyɛ wo deacon. Yɛrebɛyɛ wo deacon no asomfo mmaa ne sɛ ayo ɔse saa berɛ no na akɔ Pentecost. Seesei na wagyae a. Enti ɔse asomfo mmaa no huu sɛ n'ani da fam, ɛna yɛgyee no, yɛsrɛɛ no awadeɛ maa wo na mowareeɛ. Moware wieeɛ, Nyame yɛɛ mo adom, mowoe. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔnyemee na akɔfa aduro baeɛ sɛ wode rebɛhyɛ no sɛ ɔntu nyinsɛn. Ɛna ɔse ɔntumi ntu anyinsɛn no. Ɛno ano no, wokɔhyɛ mu a six months na waba. Wokɔhyɛ mu a six months na waba. Awaleɛ no, ɔnim sɛ ɔrewale anaa ɔnwale. Wo mman mmienu a wowɔ mu nyinaa, woanto nkoraa no din. Mebisaa no sɛ wohwɛ nkwadaa no? Ɔse ɛno deɛ wohwɛ wɔn, wɔn ma kwan a na womfii wɔn na wɔn wɔ sukuu mu deɛ a, na mmom no gya no kwan because awadeɛ no ɔtumi abɔadeɛ a wote baabi bosome nsia na waba deɛ sɛ nyɛ awadeɛ. Ghana mmara mu yɛfrɛ biribi consummation of marriage. Wo ne ɔbaa nna bosome nsia a awadeɛ no agu wɔ krataa so. Enti ɔse sum no wadaworoma nana enti na yɛafrɛ wo deɛ wo nso sɛ ɔwɔ biribi ka a. Sɛ wayɛ ne case, wayɛ ne case. Me kura mpo menim, me kura mpo nyɛ ade pɔn mpo. Mewɔ baabi a meyɛ adwuma, nyɛ ade pɔn koraa. Me producer koraa frɛ me aka. Menim nka menim sɛ baabi kɔɔ no nam no no. Ɛde metumi kasa. Pakyɛw ae Mister Botwe wotumi kasa. Okay. Ɔse nkwadaa no ma kwan a sɛ sɛ phone no kita no no phone no kita no no before phone Dabi a. Agya, Mr. Botwe, me pa kyɛw tɛn ne ho kakra na wo line ne breki paa, yɛnte deɛ woka biara. Yo, metie o. Metie o, nya aboterɛ ma me, woakasa ma menkasa maame, mpakyɛw. Wonim, eh, mewɔ me right, mete sɛbe, mewɔ me right sɛ saa case no a ɔreyɛ wɔ hɔ sɛ, eh, me me mfii, nka ɔmo ma kwan wɔn mfii hɔ, bisa sɛ, bisa me sɛ, bisa me ma me sɛ, me dare no sɛ, sɛ ɔno na ɔhwɛ ne ho anaasɛ ɔno, ɔ, eh, ɔno na ɔhwɛ nkwadaa no a. Na Mister Botwe, asɛm no a mekaeɛ no woante ana? Ɔs, mese, ɔse nkwadaa no deɛ wohyɛ wɔn kama. Asɛm no a yɛkaeɛ no Ɛnyɛ tie. nkwadaa no, ɔno ankasa mu, nyɛ nkwadaa no, ɔno ankasa mu. Ahaa, memusa no sɛ ɔno nso wohwɛ no anaa? Maame, ɔse memusaa sɛ wɔnhwɛ wo anaa? Sika pɛpɛpɛ na ɔde ba, me deɛ menka ho. Ɔse wo mma sika pɛpɛpɛ na wode ba o, ɔno deɛ ɔnka ho. Meba, maame, okay, meba, ondi, maame, meba, mebɛɛ no, maame, mebɛɛ no sɛ baabi a ɔte no, nsɛ sɛ ɔtua daa ka, ɛyɛ me me fie no, me me fie, efie a masi no ɔte mu. Mebɛɛ no sɛ light na ɔde yɛ hairdressing no, besiane sɛ watena efie hɔ na ɔte no bosome aso, ɔnim kwan a wɔfa so a yɛtua light bill. Wɔde light bill ba a, Light bill metua from my phone metua light bill da light bill sɛ light bill aba nti bosome yi mede light no ayɛ adwuma maame sɛ wotɔ prepaid mede light no ayɛ adwuma nti meyi sɛ obi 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 light koraa na light anyɛ me bio ɛyɛ ga bank ɛyɛ Ghana government dea nti me me use light hundred cedis de ayɛ adwuma nti bosome metua hundred cedis ɛyɛ light ɛde ayɛ adwuma a Ɛde ayɛ adwuma nti no otua otua me me na metua light ka wɔ fie hɔ matu nsuo wɔ fie nti ɔntɔ nsuo nsuo no kɔ ɔsa de yɛ adwuma no bisa sɛ problem aba ho problem ba ho a hwan ne yɛfrɛ no sɛ ɔnsiesie hwan ne yɛfrɛ no sɛ ɔyusu de yɛ adwuma yɛsɛn no koraa nto nkyɛn wate ma ase ba Yɛtie madam paa Mister Botwe. sɛ wokɔto sɛ wokɔto sɛ sɛ biribi kɔ so a bisa sɛ na adɛn Me, menyɛ obi a yɛhunahuna me, me, menyɛ saa nkurɔfo no bi. Papa, Ɛna Papa meyɛ obi a Botwe, wɔde, Mister Botwe, Mister meba, Botwe, ma, tie maame asɛm no a meba, yɛne wo ka meka no. sɛ, maame meba, Yɛfrɛ, yɛde maame, obuo ne di ama, obi anhunahuna wo. Asɛm na maame wabɛka, meba. ɛne ama kwan sɛ Asɛm kan na no, medɛɛ no, na ɛna medɛɛ meka no, sɛ, ɛna obi bɛhunahuna wo, hwan na ɛhunahuna wo? Obi ahunahuna maame wo. meba, tie, maame, tie me. Ayɛ sɛ nea wei, maame, sɛbe, sɛbe wonim nipa a wɔne ne kasa no, me nso menim wo. Magyae m'adwuma na me ne wo kasa o. Ɛnneɛ woreka asɛm no a, gyae sɛ wode nenam baabi na nsɛm a woreka no nyinaa yɛtie. Yɛwie ne abɛbusa no. Yɛreba abɛbusa no nyinaa sɛ, deɛ woreka no ɛyɛ nokorɛ a, ɛna medɛɛ wo, ɛna montumi nhunahuna me. Obi, obi nhunahuna wo. Ɔyɛ no, me ba, me ba, sɛ ɔreyɛ case no, ɛna ɔno ka sɛ, ɔno ka kyerɛ wo sɛ, ɔno ka kyerɛ wo sɛ, ɔse nkwadaa no pɛ na mehwɛ ɔno, mehwɛ ɔno a. Ɔyare a hwan na ɛma no sika kɔ hospital ɔno amu ɔyɛ Enti dɛn deɛ ɔyɛ woka no nyinaa yɛretie, yɛwie a bɛbusa no nyinaa sɛ deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ a, enti wodeɛ ka wo deɛ na yɛmmusa no, yɛ sɛdeɛ yɛte ano, ɔte ano yɛnsuro no, why? Enti sɛ me case no a ɔbɛyɛeɛ no, me case no a ɔyɛeɛ no na ɛmɛ meyi wo meyi ano ama wo. Sɛ wo Ano yɛretie wo. Me case a ɔde baeɛ na meyi ano ama wo anaa meboa? Sɛ nkwadaa no sika nko ara na mede ba, ɔno ɔyare a hwan na ɛma no sika kɔ hospital? Ɛhɔ na ɔte no, afie na ɔte no. Sɛ biribi sɛe, key koraa sɛe a, bisa sɛ hwan na ɛfa kapenta sɛ nsi ɛntɔ key nhyɛ, hwan na ɛyɛ? Ɛyɛ me na meyɛ. Madam, ma menhwɛ, mekasa, mekasa wie a, menkasa bio, ɛno ano no. Ɛyɛ ampa sɛ me yere ne wo a maware wo a na me ne wo wɔ hɔ. Wokɔ fie biara mu a, fie biara wɔ by-laws wɔ hɔ. Sabi, Minhuu wo. Meperee ara sɛ mehu baabi a mɛte. Nti ɛno nyinaa, me note no nyinaa to hɔ sɛ in future no, mede bɛtu me ba bi fo anaa me nua bi fo. Ɛna yɛte. Mekɔ adwuma baeɛ, mebaeɛ na wɔatɛ banku na wɔde nsuo agu mu na nkyɛnsee a mɛka sɛ, I'm telling you the genesis of the matter. Enti wokɔto sɛ adaa na obi reyɛ biribi a wobisa sɛ, na adɛn na ɛbaa no saa? Ɛna mekɔ mebaeɛ nti mebaeɛ na mebehu no ah ei wei deɛ dɛn ni? Na kyerɛ sɛ nkuku a wɔanoa mu a wɔantwitwi mu a egu hɔ. Me egu hɔ mpakyɛ thank you ɛhɔ a na megyina ɛno no meba me wode mpakyɛ tie me ɛna me na mefrɛ me sista na me meka kyerɛ me sista sɛ ei me nua baa mefiri adwuma baeɛ adeɛ mmɛto yɛ na ɛnyɛ nti mesrɛ wo frɛ no Na ka kyerɛ no sɛ saa ade no deɛ ɛnyɛ koraa. Me sister kaeɛ, ei, she go after after her. Ɛno deɛ ɔdii n'atɛm yie ankasa ankasa ma ɔno ara na me sister huu sɛ yes, wadi n'atɛm. Ɛna mefrɛɛ me fiewura, ɛna meka kyerɛɛ me fiewura sɛ, oh, lady no, saa ade wei deɛ am sɛ ɛtɔ sin wɔ ne life mu, nti no, agya, wei deɛ mo ara mmaa na ayɛ na wonyɛ dɛn, wo nyinaa kasa. Ɛno deɛ mɛka sɛ na yɛte sister no fie nti na ayɛ sɛ ɔfɛle no nti sɛ ɔkaeɛ no Sɛ ɔkaa sɛ yoo mate anaasɛ yoo mate no, ɛno deɛ mennim. Nti mehwɛ, me readi nneɛma din na yaa me locate kɔɔ baabi a ɛdan a me ara masi, me ara na mesii yi o, ne thousand nie, me ara na mesii yi, na yɛkɔɔ hɔ. Was undeveloped area, ɛnnɛ hɔ adevelop, abɛyɛ kurow kɛse, abɛyɛ kurow a rent bo ayɛ den wɔ hɔ. Yɛkɔɔ hɔ no, it was continue, it was continue, na meka. Mepaakyɛw Mister Botwe, na kyerɛ sɛ yɛka no tiatia mu a sɛbe sɛbe asɛ n'ahonidie nyɛ, ɔnni ne ho ni, saa na apɛ sɛ ɔkyerɛ? Asɛm a meka yi, ase frɛ me presiding elder. Me, me nso me so me ma wo the genesis of the matter. Nti wo kaka obebisa sɛ, wo ka no ebisa wo sɛ, dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɛha yɛ neat? Na ɔno abisa wo saa question, she will come after you. She will come after you. Ɛno mpo deɛ mɛka sɛ da biara meka sɛ ah mpanyinfoɔ se yɛnfa suban nkɔ aware deɛ ɛde yɛn na yɛde kɔ aware because edu anɔpa no wo mpra wo fie anaasɛ obi bɛba wo fie na nkyɛnsee gu a wontwitwi mu a anaasɛ ɛhɔ nyɛ neat a obiara retwam a obehu but nipa no wonkaa no a wonhu n'attitude saa na ɛte me maame me maame kaa bi odii me maame atɛm me papa kaa bi odii me nua baa me ne me ne me nua baa na ɛtɔ asase na yɛkyɛe ɔtena asase so woto asase so Wontɔ aduane mma no, wontɔ aduane, ɔntɔ aduane mma wo. Any time you go after her na wodi no atɛm, na wodi no atɛm but ɔno na me maame ne me akasa sɛ ɔte sɛ lady no koraa yɛ dede a, ma ɔnkasa. Nti always mɛfi adwuma bɛba na this thing was continue. Maame, recently, eh, last week, na me so mehu, mehu, mekɔɔ, mehu nkwadaa no akyɛ, mekɔhwɛ nkwadaa no. Mekɔɔyɛ na ɔmo asɔ TV, ɛnɛ Ghana o, TV si so. Obiara nhwɛ TV, fan mienu si so a light ɛkɔ. Ɛna me frɛ no na me se ah, still wo da so yɛ saa ade wei wɔ nnɛ mmere mu? Hwɛ light bill a last month koraa wɔn de brɛɛ me, 5 million na ECG de abrɛ me. Adɛn na TV si so, light si so, fan si so na me nnum no a obiara nni hɔ a ɔrehwɛ? Ɛyɛ me na metua ka, nti ɛsɛ sɛ me kasa. Mankasa a, ɛka no me so na ɛba. At the end of the day no, ECG foɔ ɛyɛ ka na ECG foɔ dum light no a, nkɔ me na me na nkwadaa no bɛfa afrɛ me, wɔn bɛfa afrɛ me na yɛn ka nyina yɛtu. Bisa sɛ, sɛ problem koraa bɛ fie hɔ a ɛyɛ biribi a ɛfa no wɔ yi na ɛyɛ 1 cedi a, ɔno ɔno na ɔbɛfrɛ me na ma bɛ solve saa problem no. Nti no, I tell you boldly, I tell her boldly, say madam, if this thing will continue, me daakye bi, not today o, I tell her about 4 years ago, meka kyerɛ no sɛ daakye bi, menye obi na meka kyerɛ no sɛ madam pakyɛ ma wale, but this is my condition. Menye ne wɔ nkwadaa mmienu. Nti sɛ wobɛte m'asɛm ase na menye wo atena na I get my peace of mind a, I will do so. I tell him, meka kyerɛ no. Nti na ɔno ɔte hɔ no, me, ade no ɔyɛ ɛyɛ ɛnɛ ne 3 days, which was Sunday, me wɔ ne Pentecost sɔfo bi from me from the same issue. Na meka kyerɛ sɔfo no sɛ sɔfo, me me kɔ no kora kyerɛw, wo pa afɛ ne pusa ade na ɛbɛbisa no. Wo pa afɛ wo ebisa maame wobɛgye adi sɛ mempɛ sɛ mɛka asɛm egu ne ho fi ɛyɛ sɛ ɛnyɛ na meka sɛ mewɔ nsɛm agu a bisa no sɛ asɛm a meka ne bu a mesi ebi wɔ hɔ a woafi adwuma aba sɛ ebi a woafi adwuma aba ebi a woafi adwuma aba ebi a mekita wɔn kɛkɛ bi a mene wɔn yɛ adwuma nti ebi wɔ hɔ a wɔn fi villages na aba nti wɔn ba me nkyɛn na wɔn wɔ na wɔbɛba no na efi ayɛ basaa, biribiara deda basaa. Wokasa pɛ obu afu obedi w'atɛm, wokasa pɛ ɛne bɛtu ɛna mede wɔ ama wo. Yo, Mister Botwe, mepaakyɛw, deɛ waka no nyinaa yat mate. Na mepaakyɛw gyina so na memusabusa no asɛm. Maame, sɛdeɛ eh, papa Mister Botwe reka yi, ɔse eh, adwuma no a woyɛ no, hairdressing no, wo na wotua light bill? Mpakyɛ mentua light bill. Wontua light bill? Mpakyɛ daabi. Wo a wonim sɛdeɛ mo ayi dryer ne nneɛma, ɔse nsuo, woatu nsuo wɔ fie hɔ, wotɔn, hwan na agye sika no? Mpakyɛ me ɔnto nsuo a metɔn. Nsuo no ɔto ɛmba, nsuo tɔ a ɛna ebibi mu ma yɛ use, mentɔn nsuo. Yoo, ɛna ɔse wo yare koraa a ɔno ara na ɛma wo sika kɔ hospital, ɛno nso ɛyɛ nokorɛ? Me yare ɛtɔ da bi a ɔma me, ɛtɔ da bi a ɔtumi ka sɛ ebi a yɛadi akoko. Yi ano, wo yare a ɔma wo sika kɔ Ɛwɔ mu hospital? a ɔma me bi. Ɛwɔ Ɛnyɛ mu a da bi a ɔma wo. ɔma me. Da a ɔbɛma Ɔse me. safoa koraa sɛe wɔ fie hɔ a ɔno ara Ɔboa. ɔno ara na ɛbɛyɛ. Da a da a ɔbɛ ɔbɛma me eh, wei sika sɛ memfa nkɔ hospital a, ɔbɛyeya me saa sɛ yɛakɔtɔ akokɔ akokɔ nam na yɛawe nti BP na ɛha me no. Mepaakyɛw nya aboterɛ. Mister Abotwe, Maame. deɛ woka no nyinaa na kyerɛ sɛ sister yi adeɛ egu na wadeɛ yɛ ahonidie. Ɛna wamma kwan nso sɛ mobɛka. Mokaa na ɔne mo reko ntɔkwa. Mate, na sɛdeɛ yɛ, y'amanneɛ teɛ no, Akanfoɔ no, sɛ ɔbaa no, ɔte hɔ na yɛnwu awadeɛ no a, ɛsɛ sɛ wosan bɔ no akɔnhoma. Enti no, deɛ ɛbɛsi ne sɛ, sɛ wompɛ biom a, yɛse awadeɛ ɛgu nkuro. Abusua no mmienu no, monhyia na monwu no. na wɔhu sɛ wonwale no biom sɛ ɛbɛyɛ a sɛ obi nso ba n'akwan mu a wahu sɛ wɔne kun because deɛ woka yi deɛ nka woyɛ ɔbaa a ɔte wo te wo na adwuma a ɔyɛ light bill ne adeɛ nyina wo na wotua baa wommɔ no akɔnhoma sɛ ebi a ɛɛ anaa. My lady me shop me wale yɛ shop no wanyɛ ama me o. Sɛdeɛ ɔhuu me ansa na ɔhuu me no, wanyɛ. My lady, wohu sɛ nneɛma bi retwa ahyia a, watɔ mpa fine na ɔno ɔde akɔto baabi, ɔde hɔ ayɛ hotel. Ɛna yɛdeɛ ne tatantan no a atwa agu a me, nti saa tatantan no akonnwa tatantan no, ɛwɔ wo dan mu a, woba fie a, w'akoma bɛtɔ wo yam. Na watɔ AC. Na ɔsɛ wotwitwi woyɛ aduane a, ɔsɛ wotwitwi nkyɛnsee mu. Ɔboa, ɔboa, me na meka kyerɛ wo sɛ ɔboa. Ɛyɛ a, na watɔ AC na ɔde akɔbɔ mmaa dan ho na ɔne ɔmo te na me deɛ meeblɛ ah wo feel sɛ meboa me sɛ yi bi akyerɛ wo Mister hwɛ Botwe. ɔne wo da a seconds na ne ho aba Ei. ɔne saa nkorɔfo no kɔ da a na wa watɔ aduro wei na ɔde akɔ nti ɔfi saa Wɔne wo bɛda a 2 minutes na ne ho ɛhɛn aba. nti ɔba a Agye na ta o. ɔyi ne ka no de agu hɔ nom meyi aduro wei firi mu Ne na nika kyerɛ mu. sɛ ɛno na ɔde kɔɔyɛ Me deɛ mempɛ anigyeɛ ɔho. Na wo Ayo. deɛ woatɔ aduro. Me deɛ mempɛ anigyeɛ ɔho. Wofii sɛ magye mi ɔho. Mengye mi sɛ o. Mayɛ bi da. Mafa bi da. Menim mu. Nanso awaleɛ na ɛwale nti meyɛ dinn na mehwɛ. Nanso tam no a wo starte bɔ ahyɛwo wɔ sokpasoro hɔ no, wotɔ aduro no na mo abɛyi nika to hɔ ama me sɛ mensi no. Me nso deɛ mefa wɔ mu nie. Wofii sɛ me deɛ anigye deɛ mempɛ bi ɔho. Wopɛ sɛ wogu m'anim ase. Woabɔ dam papa. Nana Botwe Nana Botwe yɛde honhom ahyɛ aseɛ de honam akɔ wie o mepaakyɛw Nana ae ma wɔse woyɛ 2 minutes a wɔde aduro wodi aduro na wogyam sɛ Nana Botwe mepaakyɛw wokɔgyee no abusuafoɔ hɔ eti abusua no nhyia na gya ne kwan wae mepaakyɛw wohu deɛ yi. My lady mpakyɛw o, wakɔsi dan wɔ Ayikuma baabi ɛna ɔne ɔbaa te hɔ nom. Ae nti ɔnya wo kwan. Ɔngya me kwan Ɛno na deɛ menkɔ. Mister Botwe mepaakyɛw sɛdeɛ woka no adeɛ a wompɛ deɛ yɛntumi nfɔɔso wo ne nneɛma yɛ bi no wose w'ani nnye ho but wogyee no w'abusua hɔ fa no kɔ na asomdwoe mmra wae mepaakyɛw ka w'ano to. Enti ese da bɛn na yɛmɛgye muaeɛ no wadaworoma because ɔde abrɛ yɛn nti ese yɛdi akyire na yɛhu sɛ biribi ɛdan bɛn na ɛda so kama yi. Ɛdan no a ɔkɔte mu ɔbaa no no na ɛda so. Enti wei na ɔne ɔbaa no te mu no. Ɛɛ ɔno ɛna obi ama me dan na mekɔtwaeɛ. Ayoo ayoo metie o. Me wahu, meyɛ obi a sɛdeɛ mesi dan na wahu. Me friendship a mewɔ nti no, mewɔ ndwuma beb ndwuma bi wɔ hɔ a meyɛ a, obi bɛyɛ n'adwene sɛ me client fo a wɔwɔ outside no, obi wɔ hɔ a onim sɛ sɛ ɔmmaeɛ a, obiara bɛyɛ Ɔse pɛ obi na ɔntena hɔ ma no. Wotie me? Wotie me? Na me no, mɛka sɛ anka ɔte hɔ, merehwɛ wo, me manage wo, sɛ woate ase, ɛhɛn, like me a mɛka sɛ bi a, well, she's a human being, ɔwɔ, ɔyɛ nipa. Na ɛnea obi deɛ wo manage ne sɛ deɛ nti na wo manage no. Wɔn attitude ɛkɔ so, wɔnim ɛno mpo deɛ me mpo me ɛno mpo de me mpo ayɛ na ɛha me, ɛno no wayɛ nti no ɛyɛ na ɛha me, but the the genesis of the matter na ɛno na maka akyerɛ wo no. Bra, mena Mister Botwe, deɛ meka no, ɛno na ɛyɛ asɛm no. Gya no kwan, adeɛ no w'ani nnye ho biom. Wo nso wogyee no wɔ abusua hɔ, enti fa no kɔma abusua na asomdwoe mmra. Wate ase? Ɛna yi sɛ dan no esi hɔ na ɔfa. Menni hwee wɔ me bɔtɔ mu. Because Enti ɔmfa dan me no. ne wo kasa yi. Wo se wonni hwee nti wagye ɔmfa dan no. Ɔmfa. Ayo, Martha, Mepɛ sɛ ɔse meka fa dan asɛm no. bi. December wei, ɔne me papa ne me yɛ conference call sɛ, sɛ wayɛ ara, wadidi m'ani ara, menkɔ nti, mentɔn dan no na menkɔsi dan wɔ akuraase. Enti ɔka kyerɛɛ me papa sɛ ne nuanom a wɔwɔ me ho no. Yei sei yɛyɛ adansefoɔ. Wɔgyina TV so. Yɛyɛ w'adansefoɔ se dan no fa. Menim, my lady, menim Enti o, deɛ nanso bio? saa dan no ɛwɔ abusua mu, mempɛ, mepɛ foforɔ. Ei, ɛwɔ abusua bɛn mu? Ɛ, Abusua asase. Wɔ so ɔtɔ ɛ, asase na ɔkyɛe, ne nua baa te ne o deɛ so, papa, me, ɛna wei nso te ne deɛ mentumi so. ntena hɔ, ɛhɔ deɛ mempɛ hɔ nom. Na apɛ he? Mepɛ baabi a. Ɛneɛ tɔn ɛ, tɔn na fa sika no kɔsi Mɛda deɛ. atɔn. Ah, Okay. mepaakyɛw Mister Botwe, ɛɛ sɛ ɔso wode akyɛ no, nti wopɛ atɔn na fa sika no kɔyɛ deɛ ɛsɛ sɛ wode yɛ. Yɛyɛ adansefoɔ. Tiatiatia anaa Mister Botwe? Oh, mese, mese, mese fa, wo se wode bi maa han, na mese fa maa han. Memfa bi mma han. Ɛdan no botwe ɛyɛ ahe? Saa nkokɔ bu no a wosi wɔ hɔ no ɛyɛ dan? Saa dan no a wosi no, wofii sɛ me na woyɛ ma me nkokɔ bu no, ɛyɛ dan na wosi maa me? Ɛyɛ dan? Me memplane sɛ mewale wo ɛna woasɛe m'abrabɔ. Kwan a wobɛfa so a wobɛsom me no, wobɛsom me. Mpaky mepa wo kyɛw oo, m'adamfo bi firi nohoa baeɛ ɛna ɔde biribi brɛɛ me. Adeɛ no yɛɛ ne ho te sɛ umbrella nanso ɛyɛ gold. Ɛyɛ ɛyɛ umbrella. Ɔde kɔ adwuma mu, ɔde kɔ adwuma mu ɔbaeɛ a ɔse Martha mede akyɛ nurse no bi. Megye o, ɔde maa me sɛ memfa nsiesie me saloon nti megye wɔ ha ansa na makɔ. Mopɛ sɛ mobu me kwasea. Ɛ ɛdan no a ɔse memfa no ni. Ɛda no wanyɛ no papa sɛ kyerɛ sɛ ɔde n'ani too me so wayɛ biribiara basaa hwɛ me ba baa no na ɛnam hɔ hwɛ dan hwɛ dan no hwɛ sɛdeɛ ɔyɛ dan no hwɛ dan hwɛ nyama hwɛ ne nyinaa ɛso nwi o ah ɔyɛ no basaa sei hɔn na na manya atɔ. Salom no, me ara na mede baeɛ o, ɛnyɛ ɔno na ɔyɛ maa me o. Madam, madam wotie me, madam wotie me, madam wotie me. Tie o, Mister Botwe. Hello? Yes, asɛm a ɔte hɔ a ɔreka no wa o, mese, monhwɛ ne presiding elder off air not live, live on, nyɛ sɛ, nyɛ sɛ on TV, nyɛ obiara na ɔbɛtumi akasa on live wei. Momfrɛ no, monka nkyerɛ na momfrɛ no. Hwɛ, mese, me meka asɛm, adeɛ a mayɛ, megyina onipa bi anim a na wobisa me a maka akyerɛ wo sɛ mayɛ. Ɔse, dɛn, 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 dɛn. Mese, biribi, me biribi, me biribi, biribiara nni hɔ a ɔno ankasa de ne one cedi ayɛ wɔ ɔno ano ho da. One cedi. Kan, fiti time a mehuu no, me ne no tenaeɛ, one cedi. Te, ɔnyɛɛ bi da. Wate ase? Hwɛ w'anim, wahu sɛ ɔte w'anim, hwɛ nsɛm a ɔreka. Me ɛno na ɛha me, me nim n'attitude, ɛno na ɛha me. Me problem ne sɛ, me maka akyerɛ no, ɔno nim, ne papa nim, ne sister nim, ne, me, everybody know. Obi bisa me a, ɔse, what is your reason? Me se, onimpa no okay, ɔmmu ade, fine, ɛno da hɔ. But, wonyɛ neat wɔ fie. Saa, that was the case. Me nyinaso nyinaa no no, maka from 12 years ni na mekae. Tie Mister Botwe, ɔnyɛ neat, gya ne kwan na ɔnkɔ, fa no kɔhyɛ abusuafoɔ nsa, ɔbaa no ɔyɛ ɔyɛ fi, mentumi nwale no biom, ɔnkɔ na ɔnkɔ. Madam, madam hwɛ sisi a me ne wo kasa yi, kaprɛ koraa me ne bi, wɔn bi yɛ sukuu o, but matua book ka, ɛnɛ ne nansa na mefrɛ no sɛ ɔmfa sukuu wura nɔma ma me. Na meyɛ dɛn? Meyɛ transaction mɛ sukuu wura no, ɔka kyerɛ me sɛ meyɛ gyimifo, adɛn memfa sika no ma no ɔno mfa nkɔ sukuu hɔ? Na me ah! Ei Martha wo nso wa wo deɛ biribiara Wafrɛ ɔboa. me, wafrɛ me ka kyerɛ me sɛ wasɛne sika ama sukuu wura, ɛna me sɛ ɛndeɛ nkwadaa no fa wɔn kɔgu boarding. Ɔmfa wɔn nkɔgu boarding hɔ, sɛ sukuu no, sukuu wura no ɔwɔ boarding wɔ hɔ, na wotuatua biribi afa ne so, na Na kyerɛ mahu sɛ wopɛ sɛ, sɛ ɔde bɛsi wo so. Dabi, ɛnyɛ saa, sɛ magye Ah, mi, sɛ yɛ abaatan no kakra magye na mi ɔno nso a, anya kakra de a, magye mi, ɛyɛ sɛ fɛ. magye mi, sɛ Ɛɛ, ofii sɛ magye na mi. Mister Abotwe, Ah, ɛ, ɔno Mister, ɔne wɔn na otumi ɛte, kɔ, adɛn nti na wosan de nkwadaa sika ni kɔma ahwɛ teacher? wɔn, fiti nkwadaa bere mu. Mister Abotwe, maame na ɔhwɛ nkwadaa no, adɛn na teacher na wosan de sika kɔma no? Madam, meba, meba, madam, Mmarima no bi nso, mo tirim ɔden dodo o. meba, meba. Dabi, me ti mu yɛ den, maame, me ti mu yɛ den o. Ei, woka nkurɔfoɔ a wɔn ti mu yɛ den a, me menka ho. Me tirim yɛ den a, me tirim yɛ den, hwɛ, meba, meba, me, ma menka asɛm sere baako bi koraa nkyerɛ, hwɛ, bɛrima yi twɛ phone ama wo nawɔtwe bi a, nawɔtwe bi a, mema wo bi a, 5 million, na ebi a this week yi, emu nyɛ ma me na mama wo 3 million a, yɛwura week foforɔ mu, ɔsɛ last week, ɛka yɛn balance 1 million nti megye. Balance kam a yɛgye, balance kam a ne yɛagye, ɔsɛ last week ɛka yɛn 50 Ghana nti ɛyɛ amfa sɔ so. Last week, adaano, adaano, last 2 weeks no, woyi, woyi chop money no, woyi chop money maa yɛn no, ɛka yɛn balance ɛnɛ Ghana, nti ɛnɛ Ghana no, wodi yɛn ka. Mister Botwe, Mister Botwe, mepaakyɛw, Eti yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ ɔse ɛdan no deɛ wode akyɛ no ɔmfa. Na ɛho nkrataa wɔ he? Because ɔyɛ sɛ ɔbɛtɔn a krataa ɛda so wɔ he? Maame, krataa ɛɛ krataa no ɛɛ hwɛ maame yɛ meba aha maame meba wabisa question yɛ document kora ɛwɔ asase no so a ɛyɛ wei no ɛwɔ me me sɛ nkɔ baabia ɛwɔ wardrobe mu a na ɛda hɔ ɛ tanka woyɛ obi a wohwɛ ade so yie a meba kyɛ sɛ mekyɛ sɛ maame mempɛ sɛ mɛka biribi agu n'anim ase me mempɛ like well mempɛ saa me mempɛ sɛ mɛka biribi Abotwe, deɛ woka no nyinaa wode akyɛ no fine but ɛsɛ sɛ wogyaa no. Fa no kɔhyɛ abusuafoɔ nsa na yɛhu sɛ seesei ɔnni ɔnwale, ebia na obi pɛ no. Wo na wobɔ no kwaadu sɛ ɔyɛ fi, ɔyɛ fi nti wompɛ no. Wo na wo so ɔyɛ fi nti wompɛ no. Enti ɛdeɛ ba asɛm bio? Bra, deɛ woyɛ no woanhwɛ yɛ abɛba court wɔ Kumasi o. Ae because deɛ woyɛ no ɛyɛ sisie. Wo a wowɔ awale ne ɔbaa te ɛɛfa ɔbaa. Wo so deɛ wo din da so da ne so sɛ wɔ yere no no. Eti ɔbɛrima bi kora ntumi mma ne ho. Gya ne kwan no ɔnkɔ. Wo so ɔyɛ fi. Wo so ɔno ɔno sister maame so ɔse ɔde dan no akyɛ wo. Fa ne nsa kɔma nɛ. Fa ne nsa kɔma na tɔn dan no. Yɛbɛgyina w'akyi ama watɔn dan no. Tiatiatiatia. Wompɛ no saa. Wompɛ no saa. Because ɔhwɛ ne mma. Wo light bill nyina ɔna tua. Eti ka me de nka me se tena hɔ na ɔntua light bill na ayɛ w'adwuma. Na sɛ ɔbɛtɔn dan no a, watɔn. Tiatiatiatia. Wonte aseɛ? Nti dan no kɛkɛ na ɔde bɛma me, ɔmma ɔnso. Sɛ agye sɛ abusuafoɔ ba na dan nkran dan ɛyɛ kɛkɛ. Madam, baabi a mote no ɛnyɛ nkran. Asase yɛ sɛn? Wotɔn a bɛnya sika. Wate? Papa, momma no ntena ase ma me na ne kɔ. Mɛtumi, ɔpɛ sɛ ɔtɔn a, mɛtumi akɔpɛ obi abɛ na watɔ ama no. Ɛno deɛ mfaa ho, ɛnha ha. Maame bi eh, ne madam bi de phone maa me. Mama, pacho umbrella no gye ma me o. Ah, wɔse ne umbrella bi ɛyɛ Umbrella na gold. ɔde ma nurse no, me Wɔse nso wode meyɛ akɔkyɛ ɔba no nurse bi. ni baa. Gye ma me sisi a wɔ aha ansa na makɔ. Megye 1 billion ansa na makɔ wɔ saa adeɛ no ho. Because Wɔse wotumi umbrella no ɛyɛ adeɛ. gold o. Hey, Ɛna wo wode deɛ akɔkyɛ wo wonnim, mpena nurse wonnim. ni. Hmm. Bi, yɛnni mmerɛ, yɛ time kɔ, nti umbrella no asɛm no yɛbɛfrɛ, ɔse ɛyɛ gold, wode akɔkyɛ wo mpena nurse. Ntumi nye wɔn ho because ɔyɛ giant. Pacho me ntwa w'ano me koraa me first time no ɔrepuu me. Ɛwɔ he? Ɛna akɔ wale no? Mpacho nyinsɛn baeɛ nti me maame no a ɔma no repuu me no kaa sɛ ɛsa n'anim bɛgu ase nti sɛ mema me nana te anaa me uncle no a ɔma mede me aunty no Ee kɔ wo nso wowɔ hospital. stories o. Wɔ rape wo ɛyɛ dɛn na ɔrape woɔ? Bɛɛma a ɔrape wo no wale no? Mpacho Nokwasɛm. me maame no somaa me sɛ Adeɛ wei menkɔgye ɛnsi aduro wɔ wɔ no ayi hɔ nom. mmɛn. Wo maame somaa sɛ dɛn? Na ne obi na ɛte. Mepakyɛw na me auntie a me maame bewu ɔtenaa ne nkyɛn no, mewiee sukuu a mekɔɔ me auntie me uncle hɔ nom no, na me auntie no yare, ne kunu nso awu, nti me uncle srɛɛ me sɛ memfa no nkɔ ɛyɛ Ekwe hospital na ɔnkɔgye ayaresa. Saa time nso na mobile money nni hɔ nom, nti sɛ sika no sa a, gye sɛ me mekɔ me uncle no hɔ nom wɔ Enche hɔ kɔgye sika de kɔma me auntie no. Na woduruu kuro a wɔfrɛ no ɛɛm ɛɛm Gyema. Gyema. Nkeke, mpakyɛ, Nkeke a yɛde kɔ Gyema anaa Asɛm kuro no. Ɛwɔ he kwan so? Nyɛ, mpakyɛ, ɛwɔ Enche side. Aha, because Gyema deɛ ebi wɔ Techiman so kɔ Kintampo road. Ba e, mefa Alibo ɛna mede kɔɔ Nzema Ekue hɔ. Nti mpakyɛ meba no, Meyɛ obi papa na yɛatu ne kaka, ne se af ne na n'afono ahono. Me nso na mennim kea ɛfo. Kuro no so deɛ kea nko ara na ɛkɔ nti mekɔ a na matɔ front. Saa time nso na meyɛ ababaawa na me ho ɔfɛ paa nti obiara hu me a n'ani gye me ho but na memfaa barima. Da. Mepakyan. Nti me maa nipa no bɛtenaa baabi a mete no. Yɛduruiɛ no, na kaa no nkɔ biom, na ɛyɛ nanteɛ. Me nso mennim kuro no so, nti papa no ne me nante na ɔka kyerɛɛ me sɛ kurom hɔ no, yɛtwetwe mogya. Na ɛne eh, Elibo hɔ nom, saa time na saa Yi wei na abɛɛ mu. asɔre. Mepaakyɛw ɔyɛ 20, 2009 anaasɛ 2000, 2009 mu hɔ nom. Okay. Nti saa asɛm no siiɛ no nti ɛmaa ɔde me kɔhyɛɛ papa no nsa sɛ, me kunu nsa sɛ. Ɔno ɔyɛ ɔsɔfo, na ɔwɔ yere. Asɔfofoɔ nso deɛ, nkyɛ na wɔnya asɛm, na ne nua no deɛ, Ɛna ɔde ɔnwaree wo da. kɔgyaa barima yi a ɔwale wo yi sɛ ɔnhwɛ wo ma no. Mpakyɛw. Ah, ɛna Ɔse ɛyɛ. ɔno deɛ ɔnni yere nti Aha. no, ɔwɔ, mewɔ ne nkyɛn koraa na obi hu a, ɔnnya asɛm. Saa. Nti saa da no, menyaa kaa kɔeɛ. Mereba no, ɛna mannya kaa. Ade kye, medaa kuro no so nti, mekɔsii papa no so. Bla, me kunu no so. Nti ade saeɛ na ɔde me kɔɔ ne fie. Me nso na mesuro adeɛ pa ara. Meyɛ nipa bi a apɔnkyerɛni koraa mesuro no. Nti ɔde me kɔɔ dan mu no, wanhwɛ biribiara sɛ Ɔbɛyɛ wo bɔne. ɔbɛyɛ me bɔne. Me nso mefiri Kumasi na makɔ akuraase mmerɛ tenten nyinaa. Kwan no so yɛ kwan a ɛyɛ ate. Ɛkwan no wa. Wosi wɔ mmaa pɛ koraa a, nante a wobɛnante de akɔ baabi a yɛwɔ no, ɛyɛ hɔ no yɛ ayɛ sɛ Frenchfoɔ bɔda. Nti meduruu ne dan mu hɔ, sɛnea wasiesie ne dan mu hɔ no wei, na mesuro sɛ ebi mpo a ebetumi aba sɛ barima tenten grammɔ wei koraa, ɔno bi na ɔno nso twetwe nnipa ho mogya, nti manna. Saa da no na mabɔ me ti foforɔ, metenaa ase sanee me, na mansane ansa. Meyɛɛ sɛ mereda no, na mehuu sɛ ɔrepɛ sɛ ɔne me da. Nti infact ɛhɔ nom mamma kwan, metenaa ase sanee me tiri nwi nyinaa. Ade kyeeɛ no, ɛna ɔgyaa me kwan na ɔbisaa me sɛ na merekɔ he na mese merekɔ Ekue. Ɛna ɔbisaa me maame din, ɛna ɔbisaa me din. Ade kyee, me mekɔduruu Ekue no, ade kyeeɛ no na me kunu ne n'adamfo bi a yɛfrɛ no Tɔla aba hospital hɔ nom, aba baabi a me maame da no. Wɔn baeɛ na meka kyerɛɛ me maame no sɛ, ei, me deɛ na meyɛ nipa bi a wose mepɛ deɛ wobɛka kyerɛ me biara mɛka akyerɛ mpanyinfoɔ. Wosɔ me mu a ɛnyɛ yi bi a mɛbɔ amaneɛ. Ɛna mede dede yɛ sɛ ee me maame no yɛfrɛ no sister Ebu. Mese ee sister Ebu bɛhwɛ abranteɛ wei na nka ɛreto me monaa ɛnora no. Na ɔse oo wo nso yɛ gyan saa na woanyini sɛ wokeka keka nsɛm bi saa. Na ɔkɔ mo kɔ kyeaeɛ. Mpanyinfoɔ redi nkɔmmɔ deɛ nyɛ ɛnɛ saa mmerɛ yi na ɔmo pamo me a ɛkɔ abɔnten. Nti ɔmo di nkɔmmɔ no nyinaa wie deɛ menni hɔ bi. Mewɔ hɔ na ɔmo 209 hɔ no frɛ na me. wɔ how many years? Mpakyɛw na me wɔ 19 years a mekɔ 20 years. Ah yoo nti ese wowɔ sɛn? Mpakyɛw me wɔ 34 years. Mon check ma yɛnhwɛ. Kasa yi. Nti ɔmo de eh ɔmo di nkɔmɔ wie na ɔmo frɛ me sɛ me maame 209 no na ɔwɔ frɛ me 19 sɛ. sese ɔwɔ 2026 ɔse ɔkɔ 34 nti eh accountant IBG Mpakyɛw check ma 92. yɛwo 92 yoo Mpakyɛw. kasa. Enti wɔdii nkɔmmɔ no wiei na wɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, sɛnea me maame tebea mu teɛ no, ontumi nnante, ontumi nyɛ hwee, nti saa deɛ a mepɛ sɛ ne ho tɔ no na mekɔ Kumasi kɔtoa sukuu so deɛ a, wɔwɔ aduro. Ɛyɛ nokorɛ. Wɔwɔ bibiduro wɔ hɔnom, nti a me maame nya a, ɔbɛtumi asɔre anante. Me, nti na mendi wɔn akyi na menkɔtu Annette, aduro ɛyɛ no. dɛn na wo werɛ puu wo? Ɛhɔ no na ehia me. Nti mpa, mandi wɔn akyi. Ne tiri, me maame na ɔyɛ dede saa sɛ wawu a me na mɛku no. Nna ɔpam me sɛ menkɔgye aduro no mmra. Nti mekɔɔɛ, first day me nsa anka aduro, second day me nsa anka aduro, third day na mese daabi mɛkɔ. Nti mekɔ dwareeɛ a mewuraa inside a na ɔwuraa inside hɔ na ɔlɔkee gate no. Infact ɔne me pre so ɔbobɔɔ me, emie, Ɛna ɔne wo ɔbobɔɔ me daeɛ? mpakyan. Nti ɔne me daa first one no na ɔse ah nti wo koraa wei aa wonim hwee. Ɛna ɔsa asɛ meda hɔ Na wahu su. sɛ woyɛ virgin. Tata na menyɛ na medi obi me bra baako adi kan ama obi arape me dada ama bosome mmiɛnsa abɛtɔ so but na. Ɛwɔ esire mu hɔ. De mpakyɛw ɛwɔ ɛɛm saa borɔno no ara so. Two raping woman. Nti mpakyɛw nti na mesu sɛ adɛn na mesii so wɔ Kumasi nyinaa manfa me ho amma bɛɛma biara me nana tu me fo me maame wu no ɔka kyerɛɛ me sɛ menhwɛ na manyɛ mmɛmasɛm. Nso na misu sɛ adɛn nti na saa asɛm no abɛto me wɔ saa akuraa no ase hɔ no. Na mahwɛ me ho so yie ara, agyanka bae, ɛwɔ mu sɛ mefaa mu wɔ Kumasi deɛ, nanso mamfa me ho amma mmarima. Na wei abɛto me nti mesu no, ɛna ɔsan bɛfaa me san yɛɛ deɛ ɔyɛɛ wieeɛ, ɛna mekɔeɛ, mekɔ, ɔpam me sɛ menkɔ, nti mekɔeɛ na mekɔbɔɔ me aunty no amaneɛ sɛ sei na aberanteɛ no de ayɛ me, ɛna me maame no ka kyerɛɛ me sɛ oh menka m'ano nto mu na wei nyɛ asɛm biara. Ɔno ara na ɛmaa no yɛɛ me saa, na me mete hɔnom no, me na ayɛ sɛ memfa barima da anaa, mennya akwadaa. Na ayɛ sɛ wo aunty no na ɛka kyerɛɛ no sɛ ɔnyere wo na ɔne wo nna. Mpakyɛ, na ayɛ sɛ wohwɛ first one no koraa no a ɔyɛɛ me saa no a, me aunty no ne saa me bra baako no na ɛma wɔyɛɛ me saa. Nti mebɛhuu sɛ mewɔ ne nsam a menyɛ safe, ɔno nso a ne ho ntɔɔ no. Nti nyinsɛn no baeɛ no, na ayɛ sɛ Wo mekɔtwaa aunty scan no nso no. yɛ Dakatini? Mepakyɛ, yɛnyɛ Dagatifoɔ, yɛyɛ Grushi, Grushifoɔ. ɔno nso yɛ Grushifoɔ. Mpakyɛ. Ayoo. Nti nyinsɛn no bae, mekotwaa scan no na ɛyɛ ntaafoɔ. Nna me aunty no sɛ sisi a mekɔ Kumasi a animguaseɛ bɛba, obiara bɛka sɛ ɔno na wayɛ anaasɛ mɛka akɔbɔ no din bɔne nti ɔpa me kyɛw. Sɛ ɛyɛ a n'aho bɛtɔ no nti me maame wu no, ɔno na na ɛte me maame ho nti ɔsrɛ me a me nso mentwitwa ngye no na m'anim ngu a ɔ ɔka nsɛm Maame, bebree de ɔhu sɛ hunahunaa me. ɛɛ wohwɛ ne n'adeɛ n'asɛm no a ɔreka no a. Ɛna ano na meyɛ nkyerɛkyerɛ bi sɛ Friday a mebɛyɛ anɔpa bosuo no, obi wɔ hɔ a adeɛ bi wɔ ne adeɛ bi lie pattern bi da ne fie. Sɛ wanhwɛ ansi ano a ɛbɛba ne mma so. Mede Naomi ɔwɔ Bible mu na ɛyɛɛ ya ɛyɛɛ ɛyi case study. Ɔn sɛ ɔno yɛ rape ne mmienu. Ɔn sɛ ɔno ara ne kunu rape ne mma. Nti sister wei no a ɛna ɔbɛtena sɛ ɔnkɔ asɔre seesei wagyae ɛyi resurrection. Mepakyɛw case no baeɛ no deɛ menkɔ asɔre. As ɛ ɛ ɛ kyerɛ sɛ ohia maame wei no ohia Nyame kɛse wɔ n'abrabɔ mu. Mepakyɛw na ɔ ɔsoma ma ɔmo kɔ asɔre hɔ nom nti na mekɔ asɔre a na ɛyɛ hu nti na menkɔ asɔre bio. Ei ɛna nipa ɔyɛɛ wo sei no yɛyere wo yɛka kyerɛ wo sɛ ɔnwale wo. Mepakyɛw ae nti da a ɔwaree me na saa da no ara na ɔde me foo car baa Cape Coast nti me phone a me use no Opueeɛ, ɔbaeɛ na phone no yɛ tuu, ɔse phone no nyinaa ayera nti mannya fie contact biom. Nti ɛfiri hɔ deɛ sɛ ɛyɛ papa oo bɔne oo menkae bibiaa biom. Ei, enti nnipa tumi kɔ sɔre anɔpa kɔhyia nkwanhyia sei? Abusuafoɔ ɛnora na mo ka sɛ yɛ sister yi n'asɛm no ɛnyɛ nokorɛ na ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛnɛ IBJ ne investigator no a case no wɔ ne nsam no akasa. Na ɔse asɛm no wɔ kɔɔto nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛka ho hwee. Na ɛyɛ asɛm turodoo a barima no da so da mu. Na bɔ ɔbaa ha no nyɛ kɔɔto deɛ nti ne yɛreka. Ɔnaretee ne story ne yɛapɛ mmoa de amoa no. Ɔnni baabi da. Ɔnya baabi da a nka ne mma no bɛtumi abɛsra no. Ɛne yɛresrɛ mo sɛ mommoa yɛn. Wanya kakra. About deɛ ɔse. Asɛm no sii wɔ Kasoa Pentecost Millennium City Division Police Station. Aha. Na next court date koraa yɛ 19 September, Ɔfankɔ Circuit Court. Ɛhɔ na wɔn bɛkɔ. Eti asɛm no ɛyɛ nokorɛ turodoo. Eti seesei 19th maame wobɛkɔ court. Ɔɔkɔ kɔɔto o, yɛnni kaprɛ ba. Sika no a aba no, yɛsrɛ mo, ɛnyɛ koraa, 6,264. Yɛpam akyɛw, yɛpɛ 10,000 pɛ de ama no, na wɔde bi akɔ ha adae, na ne mma no. Eti wei deɛ yɛsrɛ mo a, momfa number no ma yɛn na monte nwom seesei ama yɛn na yɛntumi nya no kwan na wɔnkɔ. 0557 101 231 0557 101 231 055 anaa nyɛ no wa wei yɛ studio line na mepatwɛ ɔmo mo number no wɔ yi 0249 0249 156 059 0249 156 059 mepaakyɛw yɛsrɛ mo edin a ɛwɔ so yɛ ahemfie nkɔmɔ mommoa yɛn na yɛn nua bɛyi ei Nti onipa tumi ba wiase ɛbɛhyia amaneɛ bɛ. Ɔsɛ ɔkɔ kɔɔto no adiifoɔ no nko a o. Obiara ni n'akyi. Wonni wu a na wabusua sa. Hɛ! Difoɔ mo nsrɛ bi mmoa yɛn na yɛn srɛ Ghanafoɔ ɛne ewiase a mo hwɛ yɛn. Ɔsɔfo baa wia wo se wo hwɛ yɛn bɔ mmɔden asɛnde kakra brɛ yɛn. Ah yɛsrɛ ɔsɔfo baa wia. Ae yɛpa ne kyɛw a mo nyinaa mo fa mo ho ni. Nyankopɔn so ahyira wo nansa nso deɛ mo yɛ te yɛ sra dɔfoɔ nyinaa yɛ nyinaa yɛ Oh ɛboa bi fine yɛ ɛwɔ maame fie na ha. asɛnde message honourable na amomo Oh ɛna asɛnde message oh. sɛ ɔse akwadaa no ɔmo rekye maame no Okay. sɛsi a wɔ Nokwasɛm. hospital hɔ maame maame yi Mama ɔyɛ adwuma o ɔyɛ Ɔyɛ adwuma serious. paa. sɛsi Ɔyɛ a na adwuma. wa Eti respond malady no nti saa nkurɔfoɔ nyina wɔn ne yɛ hu wɔn mu Ah, na nya wɔn bɛdi ɔman nyame no soɔ. nyame nyame nhyira Nyankopɔn no nhyira wo. papaapa. Adɔfoɔ yɛabrɔkyirefoɔ ne Ghanafoɔ nyinara ketewa biara nsua. Ɛberɛ a nnipa te ase no wɔse yɛboa no kyerɛ ɔdɔ kyerɛ no, Nokwasɛm. na daakye yɛnya atemmuo bi kɔgyina ne mu a, yɛaka sɛ, Awurade, me, nnipa asɛm ɛsɛ ho kyɛ me boa de bi. Saa nneɛma wo nua na Ezekiel ɛkaeɛ no, ɔse, Owura, w'adaworo mma. M'adwuma a meyɛ manya nka menwiei. Asɔredan a mesie, mensi nwiei. Baabi a mede akunafoɔ kɔtoɔ, menwiei. Wo nso se menyɛ me nsam anseɛ. Dabi, mɛnyɛ me saa. Ɛnna Onyankopɔn tiee no, nneɛma a na esi n'ani so ne deɛ ɔreyɛ nti no, ɔmaa no mfinhyia edunnum kaa ho. Adɔfoɔ, baabi aduro no, yɛn nyinaa yɛmfa akoma pa, ketewa no a wɔresiane aba no, mmubu nyɛ wo hwee, na mmom ɛbɛmena, ɛbɛma wapagya ama woasan adi yie foforɔ. Nti mesrɛ wo, number no na ɛda soɔ no, ɛyɛ zero, wo a wotie radio no, mpakyɛw tie me, ɛyɛ 0249 156 059 boa yɛn. 0249 156 059. Kakra bi a wode bɛnya biara no, ɛba bɛsi adwuma mpanimfoɔ so na yɛmfa bi mmoa no, wɔmfa bi nyɛ adwuma, wɔmfa bi nkɔ court, na wɔmpɛ atɛmtenenee no a Yesu Kristo ne ɔman mu mmara si teɛ no, atɛmtenenee. Because obi ntumi nwo ne ba, ɛnyini ababaa ne ne nwo, ɛnsa nkye nkora nketenkete ntoɔ, mmamu mako mako nan, Ne na wɔn obiara nyinaa da. dasi. Ei! Aboa bɛn na woyɛ? Nipa ɛ aboa su bɛn na woyɛ? Na apɔnkye kora bɛyɛ saa? Sakraman kora bɛyɛ saa nkɔ asɛm no? Ah, ɛdeɛ na aba. Nanso baabi aduro deɛ, yɛsrɛ ahoteefoɔ, anyansafoɔ, aberempɔn, ahoɔfɛfoɔ, onimuonyamfoɔ nom a motie yɛn, ahemfo nom, mommoa yɛn. Momma mo ba mmɔ ne nsu, ne yɛn nyinaa yɛn nsuo mfa bi nsɔ so. Yɛmfa mmoa yɛn nua baa yi. Ɔnya baabi de ne ti to a, ɔbɛda aka sɛ, Awurade, nipa bi a ɔyii sika de bi maa me no, Awurade hyira no. Nkwadaa no su no, ɛbɛdane nhyira de ama wo. Nkwadaa no su no, ɛbɛma wo mma so adi yie. Nkwadaa no su no, ɛbɛma wo kunu atena wo ho. Nkwadaa no su no, ɛbɛma wo so yere atena wo ho. Yɛda ase. Mesrɛ mo nyinaa, mom yɛ mmoa. Meda Nneɛma ase. bi wɔ hɔ a na nnipa de redi agorɔ. Deɛn na ɛbɛsi sɛ ababaawa a wasi so a wonwaleeɛ na yɛato wo mmonnaa mprenu? Wowieeɛ a, deɛ ɔtoo wo mmonnaa no, yɛahyɛ no ama no awale wo, na ɔno nso repu wo mma. Biribi wɔ fie hɔ. Biribi wɔ line no mu. Ɛsɛ sɛ woyɛ ho adwuma. Wose menkɔ asɔre. Ei, sister. Fa sister, yɛbɔ mpaeɛ a yɛnyimii o, yɛn nna a yɛgyina ntenten no, ɛnyɛ kwa. Bible sɛ sɔre, wo so na asɛm yi da, ɛdeɛ di w'akyi ma ho yɛ den. Ɔse sɔre na kyere sraban na deɛ wɔbɔ pete no, wɔasiane ayɛ a wɔba wo soɔ. Me dɔfo, biribi wɔ wiase na Onyame ne tumi. God is the ultimate. Ha, n'abra mpa. Kɔ. Malady, meda ase, Nyame nhyira wo papaapa. Ɛnnɛ paa na mahu sɛ difoɔ ne difo yɔ no yɛ adwuma nnɛ. Oh, yes, adom. Oh, difoɔ gyae ɛnnɛ na mahu. Mene Oh, difoɔ, ɛnnɛ sɛdeɛ wo kotu Bible no ade afa na ade afa na mahu sɛ. Wakotu akɔhwɛ mu. Oh, Deɛ ɔka Malady, yɛatwerɛ no. Ezekiel deɛ na ɔka deɛ saa na ɛteɛ. Ezekiel deɛ na ɔka no. Difoɔ, ɛyɛ yie. Montoa so na Enti, Malady, ɛdɛ dodo asoɔma bi so. deɛ meka ne sɛ yɛbɛsrɛ abusuafoɔ sɛ, sɛbe wo yɔnko da ne wo da. Efisɛ baabi a aduro no aduru bunum. Me nua baa yi ohia mmoa paa. Na my lady deɛ edi nkan wayɛ adeɛ sɛ wotene no afa kwan tenene no so sɛ ɔnhwehwɛ Awurade akyiri kwan aka no ɛndeɛ hia maame. Afa wei aba a yɛn Ɛndeɛ nyinaa yɛgyina obi so a ɛbɔ bi. yɛbɔ bi sister Wode sɔre ɔne bɔ bi TV o. koraa na fa phone wobɛnya Facebook ahwɛ na ade bɔ bi wate Wohu ɛndeɛ ho mpaebɔ bi hia. na ɛyɛ papa a Fa gyina wo mu nsam. na bɔ bi. Wate? Yo, Na gyae, bubu yo, mponua gyae sɛ esisi. wakyim abotikyi a ɛno a wasuasuasuasu. Esu na ɛmfa hwee mma nti If obi yɛn afrɛ wo anaa? So Eti, asɛm bi sika fa ho. eti my lady, deɛ meka ne sɛ yɛbɛsrɛ yɛn nuanom aburokyirefoɔ, Ghanafoɔ, obi a wɔretie yɛn, wo a wohwɛ TV, Obi frɛ sɛ yɛsrɛ sɛ ɔbɛyɛ. mommra mmɛboa yɛn, yɛn nua yi na nnɛ yi Aha, atɛntenenee nyɛ mepaakyɛw adwuma Mama Joyce. mfa mma no. Ɔhene Yɛbɛsrɛ. fan club Ohio foɔ. Ama Joyce sɛndee me message sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɛnde sika. Okay. Na mentee ne nka. Doctor Okay. Esi nso mentee ne nka. Bra Okay. paa deɛ kasa no. Enti yɛbɛsrɛ yɛn nuanom ne abusuafoɔ sɛ, mommɔ yɛ kakra biara nsua. Deɛ wobɛyi de aboa yɛn nua yi biara no, Nyankopɔn bɛhyɛ w'ananmu. Yɛsrɛ mo nnɛ anɔpa yi sɛ momma no mmɔ ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, ɛɛ, ɛbɛyɛ kama Sɛ yɛka biribi de akyerɛ wɔn a ama wɔn yɛn. ntie. Yɛsrɛ yɛn nuanom ne Wokɔ ka a, abusuafoɔ wei nyinaa. adeɛ bɛn Ɛna, a? my lady, ɛtɔ so biom. Ah, ɛyɛ saa, ɛyɛ saa. Seesei din no a ɛda sika no so no, ɛyɛ deɛ din ɛna ɛcreate confusion, management foɔ monhwɛ ma yɛn, momo line no a mode maaeɛ no ɛdin bɛn ɛna ɛda soɔ, yɛse ahemfie nkɔmɔ, ebinom nso sɛ Collins, seesei which so deɛn na ɛyɛ ɛdin a, ɛdin bɛn na ɛwɔ so Albert, ah yɛse Collins Amoah, mo a mo sɛnde no. Ɔse ɛyɛ Collins Amoah. My lady, enti Nyame nhyira obi biara a ɔresɛnde bi nnɛ, ɛyɛ anɔpa yi. Wo a woresɛnde bi biara no, my lady, wo nhyira na wohyehyɛ no asase yi so. Na my lady, mede m'ano si no. Saa papa wei sei, my lady, atɛntrenee no nyɛ adwuma. Yɛbɛ, nka me nkoa me yio mu a, ka 19 funu ɔmo kɔhyia koraa wɔ sɛ nka ne mfie ni ɛde ma no. Na biribiara to ntwa wɔ asase yi so. Abranteɛ a my lady, abɛbaa yi de ne picture kyerɛ yɛn na wɔse ɛyɛ ne kunu no, my lady. Sɛ yɛpɛ rɔbo saa ɔho. Wɔne di a me gyina hɔ a. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. No difference. Tuntuntuntum. Na Ana asɛm no wahyɛ spɛs asɛm no black. yɛ mu anwie yɛ nti ontumi nyusu ne picture. Sa sɛ nka yɛ adeɛ sɛ yɛbu awie a. Ka mo nyinaa nka sister nka mo de brass band bɛdi n'akyi. Ɛbɛdi n'akyi atu Sɛ paada agu wayɛ ne so. ade papa So sɛ watumi otumi ne atena wei ho. atena dɛm. Ɛdɛm. Malady. Sisire. Wɔyɛ sisire kwabrafo. Joe Blackie na ɛna. Ɔyɛ possess. Ɔyɛ bayifoɔ. Ɔsi ɔda hɔ na ɔbaa bi kura so da ne nkyɛn o. Mese. Ɔka kyerɛ me. Ah, ɔka kyerɛ sɛn? Ɔne na nane wɔ hɔ ne kaa me no. Hey! Me anadwo yi. Woyɛ odifoɔ. Malady waben o. Ɔyɛ ɔ Malady waben. Ɔyɛ possess. Ɔyɛ tu ɔyɛ okura tumi. W'ani kɔ akyiri. W'ani kɔ akyiri. Ah. Ɛna ɔbɛka kyerɛ o. Ɔsɔ ɔno ana dane wɔ hɔ kaa o. Ne nyinaa na ate saa awadeɛ wei. Operation ne nyinaa yɛ me ɔno na ɔyɛ. Bɛ wo ma wo nka yɛ papa ntafoɔ mu ɔmo te ase anka ma wo 5 anya 12. Ba ɔpɛ na ɛwɔ hɔ. Ka wo ma yɛ 12. Ada ɔwo ntafoɔ no maako maako sɛn? Mepaakyɛw two wɔ mu. Two two no yɛ mmienu na mmiɛnsa nso wɔ mu na ebi nso yɛ six. Ei! Ne fie Ebi nso yɛ sɛn? Three. Three wɔ mu ɛna Two. six wɔ mu six ne deɛ menya seven months no na ɛsɛe. Wonyim nkwadaa maako maako six. Mɛma ɔtiri nkwa net. Wonyim nkwadaa maako maako six gu yam. Paakyan. Ɛna wɔn nyinaa wuwuiɛ. Paakyan na menya nkɔɔ hospital nti na mehu pineapple bi wɔ fridge na ɛyɛ me hwam nti medi wieɛ no na ayɛ sɛ dwonsɔ de me nti me ɛba wɔ fie na baako no last one kɔ ba wɔ hospital. Nkwadaa five ne nyinaa fifiri gu wɔ fie. Na wɔ how many months? Na me nkɔɔ hospital deɛ ba na Wɔn afa wɔn nipa. Ebi ayɛ te sɛ koterɛ, ebi nso ayɛ te sɛ aponkyerɛ ɛyi ɛɛ ekura. Nkwadaa nsia. Pakya nti baako na ɛkɔ deɛ ɛkaeɛ ne deɛ ɛkɔ baako kɔ ka ɛbra wɔ fi ɛyi hospital. Melody, saa aberanteɛ nyame bɛtua ne ka o. Ɔbɛyifo. Na ɔbɛbrɛ ɔbɛbrɛ ansa na wawu. Adwene kura na ɔde nam wiase no. Sɛ wɔyɛ bronsam a Malady, ɛnɛ ne nnwumadie nyinaa aba awieɛ. Ɛduru baabi a nnipa bi gyimi sei a, na Malady sɛ yɛdi atɛm a obi wɔ eh, Facebook ne social media handles no bi a, ɔsɛ na yɛdi atɛm. Ba akoa yi nso agyimi kɔware bonsam wei. Twɛ me Ɛna se me wo dodo wama yɛtwa me awɔ nso wɔ hospital ɔse me wo dodo nti mesrɛ Ghanafoɔ sɛ ɔmo hu me mmɔbɔ me deɛ Nkwadaa ne sii four yɛ no no, wasan ma yɛatwa wo awoɔ. Agya me deɛ ne sii me ɛnyɛ obi a ngyina m'akyi ah ah nti me ah. mma ne deɛ ne deɛ mesrɛ Sister yi Ghanafoɔ sɛ asɛm yi ɔmo deɛ, mmoa me yee honourable. nti sɛ Mɛ ewuo agya koraa na ah mɛwu koraa mɛ mesrɛ tie tie. Ghanafoɔ no nyɛ maame ne Gye papa ma me mma no. yɛ gye yɛ audio yi ma me why? Sɛnde difoɔ bɔ so sɛnde ma minister ma me why? Fa ma no na sɛdeɛ wɔ ɔsu ka n'asɛm bɔ so kasa. Mepa Ghanafoɔ kyɛw sɛ Frɛ mesrɛ sɛ N'amomo why? ɔmo hu me mmɔbɔ. Gender minister N'amomo. Ɛberɛ a yɛtoo me mona ne nyinaa mannya agyinafoɔ biara. Foɔ pɔ Kwabena nso. Ɛɛ wode no yɛ biribi ɛnyɛ yi. Maame, to wo bo ase na to nsa. Mepɛ sɛ wo ara wo kasa frɛ yɛ maame gender minister sɛ ɔmmra mu ma wo. Kasa. Kasa. Mepakyɛw mesrɛ yɛ maame general minister sɛ Gender. gender minister sɛ mepa ne kyɛw mesrɛ no ɔnhu me mmɔbɔ na ɔmbra case no mu na berɛ a me deɛ siiɛ no yɛtoo me mo na me kunu yɛ me saa na nkorɔfoɔ yɛ me saa mannya gyinafoɔ biara nti mesrɛ sɛ ɔmo mua me na ɔmo ngyina ma me mma no sɛ yɛwu mpo na mɛwu wɔ asɛm wei mu a mesrɛ Ghanafoɔ sɛ ɔmo ngyina ma me mma no sɛ ɔmo maame ne ɔmo papa ne me me mma no yɛ ɔmo agya me me mma no yɛ ɔmo papa anaasɛ ɔmo mma nti mesrɛ ɔmo hu me mmɔbɔ na ɔmo ngyina ma me mma no na me mma no nya justice na ɔmo nso ware a yɛmfa nyɛ ɔmo so mma. Bɛɛma tumi ka kyerɛ wo sɛ meyɛ bayifoɔ. Me na me danee wɔwɔ Ɛkaa ɛkaa woɔ. woɔ. Ɛna wo so ɔsan wasan me atwa wawoɔ. Agyae, ɔse me wo dodo. Sesei koraa wotɔ nso obi ware wo na sɛ nipa no pɛ sɛ ɔbɛwo a wontumi nwo bio. Maame emu ɔya o. Ɛɛ na Wadaworo ma. yɛntie nsɛm kakra na emu Mmie ɔya. phone no kakra na Emu eh, ɔya awosoɔ papapapa. ɛhwɛ ma yɛn. Ɔse, ah Kevin, yɛnkɔ ahoma no so a na mommoa yɛ kakra na sister yi asɛm no deɛ kyerɛ sɛ, ei, daabi, ano ɔdene, ano ɔdene. Mm. Momo list no ne kura bebree no o. Mm. Ɛyɛ asɛm. Yɛnkɔ ahoma no so. Hello. Hello, my lady. Good morning. Morning, agya mpakyɛ yɛntie o why? Yɛpɛ mmoa, mommoa yɛn, madama. Ama my lady mpakyɛ ɔte me nka. Yɛte wo nka. Yo. Pamokyɛw. Yɛsrɛ Ghanafoɔ mo mmoa yɛn na yɛn nua bɛyɛ asɛm yi mu ɔya. Emu ɔya. Barbara Boaben 1000 cedis, Mohammed Murtala 400, Sakina Bashel 50, Rahel Anane Antwi 100, Vivian Opoku 50, Ernest Opoku 100, Bot Botima Awene 50, Winifred Opon 50, Theresa Opon 200, Kofi Adu Agyeman 100, Edna Nsa Nsaako 100, Elizabeth Maame 100 ɛna Felicia Kortey 100. Nyame nhyira mo oo. Christabel Ofosuaa 100, Josephine Opoku 50, Hayford Appiah 50, Portia Asante 100, Yeboah Mavis Agyei 100, Abigail Kwansa 40, Sarah Anane 100, Christiana eh, Bante 50, Gifty Agbenanu 100, Isaac Opong 50, Deborah eh, Akuya 100, Felicia Azonan 50, Joyce Anan Anna 50, Yvonne Caroline 100, Sylvia Betty 100, Janet Opoku 40, Mercy Hoto 100, Lydia Esume 100, mm, Derek Amankwaa 10 cedi, Millicent Pencil 200, Emmanuel Owusu 40, Naomi Sapong 51. Naomi Sapong deɛ mese sape a wo na wo sɛndee saa 50 cedis yi anaa obi ne wo din hyia woman of faith foɔ ma nti yɛnhyia mo din baako koraa wom Hey, ɛɛde no. Beatrice Manu 20, Mavis Kyei 20, Rita Essien 200, Afia Pomaa 50, Abdul Gafaru 100, Rebecca Botwe 50, Simon Afrane 20, Victia Yaa Yeboah 200, Samson Adomako 20, Theresa Aferibia 50, Edmond Adu Asabere 50, Felix eh kyerɛmɛ kyerɛmɛsi hundred nyame nhyira mo Salifu yaya 50 Prince eh Adigbo hundred Linda Nkrumah 20 Martha Safoa 20 Abiba Amadu 30 Rashidatu Ibrahim 40 Emmanuel Mensah 20 Promise Kubi 15 cedis Gifty Tawia 30 cedis Gifty Adoma hundred Kenny Bedu Bernice, 50, Joan Oppong, 100, Awenyo Kwame, 100, Doreen Appiah, 100, Samuel Kumi, 100, Nana Adwoa, 100, ɛna Owusu Afriyie, 200. Nyame nhyira mo. Kɛndɛ yi di, kɛndɛ yi di, monsan de bi mmra wae. Nyame nhyira mo. Yɛ maame eh, Joyce. Yɛdin abere yɛni abere ma mo mɛ sɛnde sɛnde message you look good you look good na ɛtɔ aduane a mo yɛ na wuha you go nfa ma asɛm firi nipa so na mo de awie yɛ nipa ni abere yɛ show na yɛ sɛnde message na you look good look good you look good na ɛno ɛtɔ aduane ma yɛ maa Joyce yɛ pam kyɛw bebree Ohio foɔ ɔhene ni fan club maa Joyce yɛ twɛn mo ɔbaa na bɛtena ha sei ɛɛ sese mo hwɛ ma me America bɔ sɛyi wɔn nnaeɛ a yɛnyane nyane wɔn yɛni abere o. Eh, awosoɔ, America sɛ sɛ abɔ sɛe. Eh, Nicholas Asante, abɔ sɛe. Na yɛ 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 yɛnhwɛ. Kɔbɔ 11. Mepaakyɛw, momo na na line no ɛyɛ 0249 156 059. 0249 156 059. Mo si din bɛ na ɛwɔ so. Ada sɛ deɛ yi. Ada sɛ Collins Amoah anaa deɛn anaasɛ ahemfie deɛn na ɛti montumi nya din baako nto so a obi nsan de sika no so moma ɔm confusion ahemfie nsɛm media anaasɛ deɛn anaasɛ Collins Amo oh. America no yɛsɛ abɔ sɛe abɔ 658 ɛne ɛsɛ ade akye yɛfrɛ wɔm yɛne abiri o Mefrɛ wo last so. Mm, ah, mu. Ah, mefrɛ last so. Message a ma send bi obɛte na akyɛ. Ɔbaa no wɔ ha. Ma Joyce. Woda life so o, ɔhene ni mete TV so na mafrɛ wo yi. Ababaawa no aba nti yɛsrɛ mo a monkeka mo na monsɛnde kakra ma yɛ why. Maa Joyce, ka biribi kakra kyerɛ yɛn neɛ na Ghanafoɔ ne wiase retie o. Mede wo ato TV so. Yɛ maame Joyce, Ohio, Ɔhene Ni Fan Club, ɔno na ɔyɛ chair lady. Mama kasa na Ghanafoɔ tie wo. Eh, abusuafo, ɔhene ni meda. Meda ase ne akwanya kɛse a wode ama me. Mekyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Nana Brampa ne ɔsɔfo, mekyia mo bebree ne IBJ. Ɛɛ ɔhene moyɛ adwuma, Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse. Yɛtie wo paa. Ghanafoɔ da wo ase, wiase nyinaa da wo ase. Meda wo ase bebree nti neɛ m'ano asi. Yoo nti maa Joyce yɛtwɛn wo wai. Frɛ Tresha ne seesei a na monsan ne ma me life yi so ababaawa no tea maame kasa no wɔntie wai sere fa kyea no na da da wɔn ase mepakyɛw kasa no wɔtie Maame mpakyɛw good morning. Wagye so. Mepakyɛw meda ase paa Nyankopɔn nhyira mo deɛ mohwere ahwere wɔ me ho biara Nyankopɔn nhyɛ mo ananmu. Amen. Yoo yɛda ase maa Joyce yɛtwɛn mo wae mere tiawa yi mu maame nka me ho yoo yɛ maame Joyce Ohio ɔhene ni fan club wɔne Charlie di monkeka mmom na momfa mmerɛ yɛn enti Annette W'asɛm a etwa toɔ na w'atwɛn na yɛawie no yɛ yɛ yɛakeka bom na afei yɛde agya wo kwan. Asɛm a etwa toɔ. Kasa. Mpakyɛw m'asɛm a etwa toɔ ne sɛ. Pagya wo ti. Mpakyɛw m'asɛm a etwa toɔ a mesrɛ Ghana man sɛ mesrɛ sɛ ɔmo hu me mmɔbɔ na me mma no ɔmo yɛmpere justice mma me mma no me deɛ me si yɛ no mannya boafoɔ bia obi a ɔbɛgyina m'akyi mannya gyinafoɔ bia nti mesrɛ sɛ ɔmo hu me mmɔbɔ na ɔmo ngyina me mma no akyi na me mma no nya justice sɛ ɛyɛ a nea me faa mu no Wɔn nso mma nkɔ fa mu bi a ama no aka wɔn, wɔn nso deɛ mma no nkɔ fa mu bi nti mesrɛ Ghana man sɛ mommoa me na menya justice mma me mma. Meda mo ase. Yoo ok ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a eh Anette wo ne nkwadaa no kasa a ɛde sɛn nti wofrɛ wɔn a wofrɛ wɔn si mpɛ wɔn teacher foɔ so anaa? Mepakyɛw a mesrɛ si wɔn panyin so. Na wo ne wɔn akasa Mepakyɛw. wɔn ho yɛ? Mepakyɛw sia deɛ memfrɛ wɔn akyɛ kakra. Ei adɛn nti? Baabi a mekɔtena, me, ɛduru bɛyɛ sɛ one, ɛɛ, one month ni. Oh, ɛna ɛsɛ nkyɛn bi asa. Na last time a wofrɛ wɔn na wɔn ho yɛ? Mepakyan. Sese panin ni wɔ sɛn? Mepakyɛw sisi a panyini no anya 14 years. Ei, ɛna na ɔyɛ wɔn saa no deɛ na. Susua. Panyin no sɛ ɔstartee no saa na ɔwɔ 10 years. Ei, na nkora nketewa no nso wɔn kɔnto no Lastic wɔ mu saa ɛtumi. Saa na na ayɛ a ɔka. Ɔyɛ a me na menim sɛ biribi saa na ɔde yɛ me mma no. Ɔka a. Ɔyɛ a ɔka kyerɛ me sɛ me ba panyin no seesei ara deɛ wayɛ ɔbaa. Hwɛ. N'atwa te sɛ me deɛ pɛpɛɛpɛ. Wo kunu no tumi ka saa kyerɛ wo? Mpakyɛw, ɛtɔ da bi wɔ hɔ nso a, sɛ yɛda mpa mu na yɛ like ɔne ɔne me rehyiahyia a, ɔtumi ka kyerɛ me sɛ dadaada wawo awo awo a nansin a ɔbreakii virgin girl koraa no, virgin girl no koraa ase abue na me deɛ dadaada adɛn? Otumi ka kyerɛ wo sɛ wo ba no ase abue. Wammɔ me ba no din, but ɔka kyerɛɛ me sɛ virgin gay bi a wafa no nansa yi ara koraa no, n'ase abue. Ɛna me deɛ dadaada m'ase mbue da. This year gye sɛ wɔyi so biribi de afa ne bɛrima ho. Ɔbarima tumi ka kyerɛ wo sɛ wo ba no agyapadeɛ te sɛ wo deɛ pɛpɛɛpɛ. Na nti ne nyinaa w'adwene no. Sɛ bi ofiri sɛ bi a ɔkɔdware na wahu no bi a ɔkeka saa nsɛnsɛm. Saa time no deɛ na menya nhuu sɛ n'ase no atete asi ne to but da biara na ɔka saa asɛm no. Sɛ wayɛ ɔbaa. Mebakyɛw, bi wɔ hɔ nso ɔka kyerɛ yɛ sɛ nkwadaa no nyinaa bɛnyenyenyenyem na ɔno ɔdwane akɔ outside nti me case no baeɛ a mefiri fie no mefaa ne passport na Ah, medwane firi wo fie. kun no ɔyɛ okay? Anaa ɔnom wii. Mpakyɛw ɔnnom ɔnnom wii, ɔnnom nsa nso, na mmom adeɛ a ɔyɛ ne sɛ mmarima nnuro no, ɛne abibiduro, obi tumi nua gallon ɛɛ yellow no, ɔmo Sɛ ne bibiduro bɛɛma mu bɛyɛ bebree, dendenden. deɛ ɔde sra ho, deɛ ɔde yɛ spray, deɛ ɔde yɛ Agorɔ. nsuo. Ei! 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 Yɛnwurawura fie mu na abɔdamfoɔ adɔɔso wɔ fie. Paa! Ɛno Abɔdamfoɔ deɛ, adɔɔso. deɛ ɛhia no ara wɔ n'abrabɔ mu nyinaa ne Sex. baabi a nnuro no ne sex no, ɛno ara, deɛ ɔde sa ne deɛ ɔde kyia. Ei! Annette twɛn yɛn. Doctor Grofan bɛtena ase na. Male de nyame Annette Wonyɛ. ne ho wɔ nsɛm o. Yɛmpagya yɛn second story no na. Nkɔmmɔ deɛ ɔwɔ bi paa. IBJ monkeka mmɔ mu ma yɛ why yɛsrɛ mo Ghanafoɔ mommoa yɛn oo na yɛn nua bɛɛ yi ɔnkɔ ha adan na wɔnni baabi te bɛɛma no retrɛten no mm ah momma no mmra ah manka ɔbaatampa Kai! wɔse please assure her my office are. reaching out we are here to serve her and her child. Momfrɛ no ma yɛ na amomo na a responde no. Yee ɔbaatan pa na amomo late. Mama Nyame nhyira wo. Seesei mama deɛ yɛhia ara ne sɛ yɛpɛ dan ama no. Ɔnni baabi a ɔte. Nti seesei a mete ha koraa me raise found. Ka yɛpɛ 10,000 ama no seesei ara na ɔde bi akɔ ha adae. Nti wadaworoma. Sɛ ɔbɛte kakra gu yɛ so nso a, ɛno nso ɛbɛboa ne kwa so a. Bɛ bra bɛda ɔnabo na amomo ase. Ɔse ne office no ayɛ ready sɛ ɔbɛgyina wo ne wo mma no akyi. Enti da no ase. Yɛkasa yɛ ano duru dwom o. Onyame wahira yɛn o. Kasa. Mpakyɛw yɛ maame yɛda meda wo ase Nyankopɔn nhyira wo. Deɛ wahwere biara ɛwɔ me ho biara Nyankopɔn nhyɛ wo ananmu na ɔma wo nkwa tenten na ɔma wo nana nana nka nso ɔmo nyinaa mmɛto wo. Amen. Yoo mama enti wadaworoma mɛsɔle show yi so 12:30 ababaawa no wɔ ha yɛgu so ara yɛpɛ kakrakra yɛma no akɔ ha dan next court date a yɛde papa no bɛba court no yɛ 19th September ne kun no ɔbɛkɔ court 19th September Ɔfankɔ circuit court ɛhɔ ɛna case no yɛde no rekɔ nti mama ma ɔmo ni akyire ma yɛn. Na saa berɛ yi deɛ yɛrepɛ sika aha adan, nka mepɛ 10,000 ama no seesei a ɛne yɛde bi akɔha adan but deɛ manya no afei na manya 6,264 ɛntumi nyɛ hwee nti wada ama nka waa koraa bɛte 10 no ama yɛ bum na afei yɛde 6,000 ama no de akɔtɔ matrɛs a wɔbɛda so sɛbi ne kun widifoɔ no wagye ne ho nneɛma nyinaa nti mama Awurade nhyira wo. Sɛbe yɛse wo ne ɔbaa tena na sɛ abrabɔ no nkɔ yie a, yɛnyaa no nto ntwene. Fa no kɔ baabi a wokɔfaa no. Ɛyɛ mpanimfoɔ bi na ɛhyia na wonyaeɛ. Ɛdi sɛ na nneɛma nkɔ yie a, wadaworo ma wo atiatiatiati. My lady, me koraa menka nkɔ akyiri. Ɛdaa no, yɛn maame yɛnkyerɛkyerɛ ne mu. Ɛna asase boɔ den. Ɛdan si so. Enti sɛ ɔde anu resum wo a, ɛyɛ ade kɛseɛ. Tiatia. Ade kɛseɛ. Ɔntɔn. Ɔntɔn. Akra asase deɛ Malady ɛnyɛ na nyɛ nyɛ a, ɛnyɛ easy o. wobɛnya bi. Deɛ ɛmmɔ so koraa Ah, no, wobɛnya bi. ɛnyɛ Ɔn easy. sɛ baako wɔ nkyɛn koraa ɛno Woyɛ nso mmɔɔ so. ɛmmɔɔ so. Enti Ɛno wobɛtumi koraa anya nyɛ sika. sika ketewa. Enti woyɛ nka no bebree. Yɛn nyinaa ntaa Ae. akyire na yɛnkɔ nkɔgye ne dan no ma no. Frɛ lady no ma yɛn na mommɔ mo nsam ma mo ho. Sika no na nka yɛse yɛpɛ 10,000 aboro so. Oh, fine. Me ba Kɛndɛ yi di nso de 500 baeɛ mede atete wɔn. Yɛanya 56,000 ɛtena ase 862 tete sika mu 500 million. Wonderful. 600 Yɛbɛtwe manso no akɔ akyiri. Ae, yɛanya sika no 56,000. My God. Five and eh, five, tete sika mu 560 million 862 47 pesos. Come on. Hallelujah. Woyɛ prophetess. Vili Gadochi. Ah, etua w'ani ho. Mm, etua Ɛdeɛ w'ani ne ho. kwee bebrebe. Ɛdeɛ ne kwee bebrebe. Albert. Yɛabrɛ o. Adekorɔ no bɛhwɛ ma yɛ wae na ɛdisturb yɛn. Ɔhyɛ da na omia soɔ. Ɛnyɛ ɔno Wo a. nso aseɛ kyerɛ sɛn? Mepaakyɛw sika no nie, 56,862 47 pesoes. Nokwasɛm. Yɛanya 500 million ɛne akyire. Yɛ maame interview so yi okukɔɔ bebree. Ano ɔdene. Tete nkran, yɛhu sɛ ɔtetete platform akɛseɛ bebree so. Nanso ne nyinaa mu no. Ankosi aga. Ɛnyɛ sɛ ankosi aga. Ebi a wɔn anyɛ wɔn adwene Wɔn anyɛ sɛ wɔn pɛ biribi ama no. Wɔn pɛ biribi ama no. Nti nkɔfa Ebi a sɛ na bi ama. ebi a na wɔn pɛ sɛ wɔn tie Na no. wano no wa ɛboro nneɛma mu. Difoɔ. Wano boro so. Difoɔ. Biribi a ɔbɛka akɔtwe asɛm aba. Ɛdeɛ na ankosi aga. Sɛ da biara wopɛ sɛ ɔde nsɛm to dwa. Ɛdeɛ na ankosi aga. Ɔbaa pa, deɛ wa sika yi aba yi, wosɔ mu sɛn? Mo ano so, mo ano so. Nanso wo deɛ no nsuo asɛ gyimi kakra wɔ ho. Adwiri no. Huh? Meda Ghanafoɔ ase. Nyankopɔn nhyira wɔn. Mm. Na ɔnto wɔn nkwa no mu. Deɛ wɔn ahwere biara, Nyankopɔn nhyɛ wɔn ananmu. Deɛ ɔyare, deɛ n'akoma so da, biribi da n'akoma so, Nyankopɔn nyɛ mma no. Meda wɔn ase. Maame, woahu sɛ sika yi a yɛde ama wo yi, wo sika ni obiara hɔ. Na w'asɛm no akyerɛ sɛ Ghanafoɔ de ayamhyehyeɛ asom 500 million, half a billion, maame, ebi atɔ no hu bi da. Enti wogye no, fa bi kɔ ha dan na fa bi yɛ adwuma. na yɛn nyinaa yɛmpra tɛntene sɛdeɛ yɛ maame na amomo sɛ ɔde n'ani bɛdi case n'akyi no. Yɛmpra tɛntene ma mmɔfra no na fa wo ho ma Kristo. Fa wo ho ma Kristo na wontumi ntena ase sɛ mekɔ asɔre magyae. Na sɛ wobɛtena ase koraa sɛ meteam apɛ sika mmra no, agyere Onyame de ho adom adom. Ɛnyɛ easy. Onyame wanka nipa koma mpo a ɔnyɛ wadɔyɛ. Eti da wɔn ase why? Tiefoɔ mepamokyɛw meda mo ase Nyankopɔn nhyira mo menhuu bi da ɛfiri sɛ yɛwoo me anaa mewaree koraa me kunu sika a waspɛnde wɔ me ho koraa no ɛnduru saa da 15 years ɛkɔ 16 years. Killing eh, sex yi a ɔde wo faa mu nyinaa yi ae wɔwuo die owuo odie mu wɔwuo yi nyinaa no. Ɔnyi chop money mpo. Yo. Me ara na mehwɛ nkwadaa no. Yo, fa bi kɔ ha dan, sister. Ah, fa bi yɛ adwuma. Malady Nyankopɔn nhyira wo. Malady Nyame nhyira wo papaapa. Eh, ɔsɛ woteɛ mu a ɛduru akyiri, ɛduru akyiri. Malady Nyame nhyira wo. Eh, Malady ɛnyɛ easy. Nana, tɛw ne ɛfa kɔs bɛɛ mi nsɛm Tɛw, tɛw, tɛw. Malady, eh, difoɔ de fa aba nti memfa fa mi. Ɔho papa no wɔ adwene bi wɔ ne tirim. Ɛnna mpɛ sɛ mema atiefoɔ ne ahwɛfoɔ te aseɛ sɛ Awuraa ne tribe no a ɔwɔ mu no, sɛ ɔfiri akyire na yɛnkɔɔ fie sɛ yɛkɔgu awadeɛ no ma lady ɔfa mpena anaasɛ ɔware koraa ɔbɛbɔ dam. Ɔse amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ ɔmu twam, ɔmu gu awadeɛ no a yɛyɛ firi hɔ na obiara de ne ho. Enti wɔ barima no tirim sɛ mɛtetee no a na sɛ ɔbɛfa mpena no bi a ɔfa a na deɛ ɛbɛsi asi. Adwene a ɛwɔ barima no tirim wɔ saa awaregyaeɛ nti ɔse ɔno nso so bɛtumi de aba no no. Ɔse ne papa mofrɛ no a ɔmma. Sɛ ɔmmra na amanneɛ bi a ɛwɔ bi wɔnyɛ na awadeɛ no ngu na obiara ntetem na ɔnkɔ ne baabi. Nanso ɛhyɛ barima yi tirim sɛ asisie ne bɔne a aba ne tirim nti no, ɔpɛ sɛ awuraa yi mfa no nkɔwura saa suban no mu na dam mmɛkye nsi ne so. Barima no, Malady, ɔyɛ sisifoɔ. Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, ɛdan mmiɛnsa, wode, sɛ woasi dan koraa mmiɛnsa, fa nkrataa no bra, awuraa yi sɛ wardrobe no, watu mu atum biribi anam. Enti adwene na ɔrebɔ yɛ wɔ afidie yi so. Papa no adwene wɔ ntimi adwene bɔne. Ɔnkɔyɛ krataa na ɔntɔn na ɔntu mfiri hɔ na mfa asomdwie mmra. Ma lady meda ase. Yɛntumi mmɔ audios yɛmfa calls bɛyɛ mmienu bi na mekɔ baabi mepɛ ntɛm paa. Hello 0557 101 231 0557 101 232 Mo ka kyerɛ IBJ sɛ ɔntwɛn na meba. Hello. Hello good afternoon. Afternoon yɛntie o. Ɛte sɛn yi o. Awurade adom yɛ ho yɛ. Ah yɛ nso yɛn ho yɛ paa ei Nyame nhyɛ wo o na kasoa na ɔnam ɔyɛ interviews bebree nso Nyame ayɛ no adom wafa adom so ma ɛnɛ wanya bi a ɛda Nyame ase afei nso papa yi a ɔbɛka ɔne ne yere asɛm na mpɛ sɛ meka bi sɛ ɔbaa deɛ wo mpɛ no a na wagyaa no wayɛ n'adwene sɛ me a mengya kɔ no wo kaya ɔno a ɔnsoa ɔno nso a ɔngyae no Ɔhene, mone mo nan Bɔdwe nsi ase hɔ na prosi, ɔngyaa no na ɔnkye nneɛma ɔnsu no, no ɔnnyaa wo na nso ma ɔnya wontɔn. n'asomdwoe. Yɛfrɛ me Aisha. Mekasa firi Kasoa Shalom. Mekyia obiara. Yɛn nso yɛda ase. Bɛɛma no wayɛ ne ho bɔdwe.